Baabeye ene niema ebesisi wona kwan mu. One, said the wobusa nana ya say obi on ma oswa kete ene ya wo no. E de ntine ye ware no honhum. Obia wo sunsuma wo de ba asase so. Obia wo asase so wo sunsuma wo de ba ai. Enti se mene sunsum bi na aba ena sunsum na ware me a. Se kwasi mi fansa me ye oba na wo pese ware me ye se wo ko abusa. Ukwa bisa beka kire o se enipa na opese one ne tena no sunsum we na ware no na sadie nie enti ye oyema na obeti ase ama one na ware ba wa anya ama na obekun wanku obese wo niema bebre ana kwasi ana da bia metai ka se sunsum a ware no ahu sunsum bia na wa ho de so bia ma ware ne yire ewo honam mu obetimakun Onse ni obi ana wotumi soku yewo bidie ho a sede ye ka no ma me fa nkwakire kakra bi ho no ma na eye omo na mo akwaje agina ye bi ba fie agina na okwaje ye no na omo nwo ana so ye nwo enti dum ye na ye nwo ma na ma ye wo ba ye be yesi ama na wukọ so many years ekru ene man ba no mo so omo ye asolefo enti bibia ntimi wom because let me tell you one thing, it is in the Bible mu ochum ten ne betene ye pe adena na be ebenya ho adwuma unless say wo koma obi ohu ade a kire say na wona na akokọ ye kokro we mu kwa ha say koye say ma no ukoye ma no wie na apa na wa yuti afrase ye ande onu ni asem ba sa wo say wo kwa asori wo bo mpaye ebe tenase Yesu ka asem bi o se fa kasa de erebe e ma kasa na fa nyame de nyame no bo ne nyina odo bi apa ama no ba de open wa ye de ben wafa enti saa de no ebe ye adwuma 2 ebi ho no mu na eye anibone na obi di ahwa kwala no amre bi am se na o kasa asem oyi obo se oba obi hu na o se me kwala de no ya me fe me yere mikunu na enipa no wani bo so yi sika no de ama akwala sunsum no ochia ni ti ade de ama wo wani ni so aye ofese ye kasa oyere oba ho ofe ana obi se na yere no ana o kasa ana uji sika no sika kwasi say kwen most often say kwens are in the spiritually ana de ye adwuma than papers. Enti wode saade ne ma wo na wo gye no ede na wo hu ya wo gye ma me panyini o ka kire oba keto ase mekunu na wo kogye no why are you doing that enti saade na wo gye no ebe mo hu se ebenya akola no ano da nche Akwasi ye wo se ebia mantam bia wo te ho na area na wo te no ahonhum wo da area ho no mo ahonhum na wo area ho no no edu anwumira na se no pa na atam bia no de wa wo be ye wo ho be yi hu sade ya bi kan no hunhum no bi so pade efe hunhum pade efe enti oba no hu se utayi hu mpokua wo hodo mu a oba faw example of Bible mu Genesis chapter 6 o se na nyame abofo be ware nipa awa bromba asase so abofo hu se nipa ma ho ofe no mo de die no mo wo ye enti sa abofo etimi ni nipa ma die a adenti no obi ye honhom a na opeso ware ontimi no ware na say me yes ye ntanyi ye ho good be spiritual marriage me chewa de bi be man tanyi ne ho ba enye unse ye mema no ye ni ne edi hu ade e wakono mu e ma de ye se wo tachi no oba de wakata to kra utimi do ani picture ye enti ayedenti no oba bi hu be ma bi onyi ne ho na so no kondo no because be ma we de minyanse mikuna ahom sa wote bi da eti sa de hu nsam no sa na te ebi nso okra no ma o se maka de ye fie de ye ni bone de ana de ye hunhum a wo ba bi abro no yete so ana ye wo de ye nsuo de ana ye wo baifuo nso de ani ma 5 enti fuma ya na ye hwa ye se bu se baifu bi aba na o yi ni be o ba kru timinya be ma na no ba na beda Kwasi mami ka real there is nothing
men kan say sesi a wote hoyi ebia wo margin bibi wo tirimu wo margin ade na wo de opa trade no a wo margin no wo margin na ba wani wadwene mu na trade no to wono mu na ma ho times ade ko da margin na enya adwuma ene me ma simple thing wo de oto wono mu a enya se oto wo ha bo se bibia to aba wo tirim moment na ba wo tirim no wo dwene ade no ho say ya wo tirim you were thought about it right side and fa ntwo phone so trade no to wono mu de troto na ma ho times se be adwuma na enya adwuma nti edie na ibesi se obi beda so dae na ye bu no na wo kontoko na pio honamani ohwe honamani nso amma bia no te ya bu no dae ya de a eye nokre na obi antimi nkasa nya nokre se wo fa trosem asan sabe mege sofinti na me be on trosem na me fa ada ayinu tros wo fa trosem a Daniel son dae Jacob son Joseph son dae Pharaoh son dae and omungina dae ni ba mu according to said ye and just also dae ni ye boa Matthew chapter 2 e kada ye so ho asem ebra ye di Yesu Kristo akogina the say Matthew ye di Yesu Kristo kogina asenia bia ye di asem na no Bible no say here na odi na asem no ayire baka che ne say jai nipa we na nadwi ma na adentira eniema mehu aso da yafa no no okache ne kunukunu ye den e ka say ma from inside den afri no one thing I saw when say dia reality ya wo say bia madidi aboro so na aduane na digest na makoda makowe me na mbi ni ma bi na aduane na digest makoda oda nipaduane na e bai for so aye adwuma so you get that nightmare no obenya ya wo say bia wo te film bi ho ahwe film na wo film no ho apɛ within the shortest time na akokoda aye dada de na wo hwɛ no awura wadwene wani wadwene ni mu o soft consciousness sana meka no me kan say wadwene akoma sana meka na obeti ase awura wadwene akoma ni mu akoto so o de bekoda yem but here is the case ebia wa hwɛ film awie wadwale wadidi aye bibi ma some hours bi abada so ba okoda ye no enye film no na wo so ho da ye ba ro so ho da ye bi na woni obi ko a enye film na wo hwɛ kra na enye ntokwa. It tells you that there's something going wrong in your life. There's me fan kwachiri wa obano okwa adwuma no so daye bi oso daye na sister one ni wa adwuma mu hono no afaka omo kọ kwans omo kọ ba bi na ne daye ni mu ohun ise makonya accident sister na wu within 2 weeks or kada enche me am time bay or short time na am say daye we 2 weeks daye within 2 weeks sister makonya accident wi 2 weeks cause ya na daye no mama nka sem o daye mu nkyere o kakra most often daye die nti a o ka se emmam no e wo ho ade die o pese be mu wo ho ade time a de so daye determine obetimi aso daye bi ebia eye midnight na so sa daye no obetimi take you 6 months at that time o refi na de na bam but obetimi aso daye bi ebia within the dawn ade ache enti o kan Job say Awurade Nyankopɔn ka asɛm we Job nwoma no say okasa kire nipa odaye mu ba ko mienu na nipa nte na ho ato nipa so no na okasa kire enti kosi daye ho asam say masondaye mididi masondaye ya abome masondaye mi tukwan ya na mbu ebebre ho no ma wo so nipa na wo so daye no wo na ese oye bibi wo ho and it can work nti daye ma na ye bu no no ho na bu no de obu no ye nipa woni ne wa asem se de nana kan no nipa woni ne wa asem sunsum okay kwasi ya mi sa question bi o so daye na wo kwa akra ana wasem ya wo kan o so daye na wo kokro bi na kro na efe bisa ho se ye de na wo ko ho inde bi nim se misuru na dokun be ko good and the thinking of I bibi see ya pena sa sunsum fast na sa be se omu obo woni sei ka ebi anam wo kwa tintin pa wa manka ho obo woni ta hwe ye nipa dua ho ya frade bi say silver cord omo ye man dom nim ene so abofro wo no eso ene ma me no the moment na obi twade ni sei pe na omusema asapreti
na da ade no hunhum speed ade no kuta no you can't have idea seconds say ba the moment body no be na you so sorry bi say ba sad in within the moment na be 10 o dey say o so dan na o yes say ade ne ya na 10 ho apena aba no ma but say 110 ho a ema and obi nso ho no ma we develop ne diet to stand say obetimi a 10 ho asori but still and am me nche wade bi oda yem opade we make try it and see so wo so dae na say bia o sori embia wani katawani koso katawani na ade na wo ye na koso katawani you see that thing in a dream me more example say see o man na e bia atade ye hye ni multicolors but o katawani na o imagine a wo be hu say me say was black am pan so be hu was black also yeah practice so you can turn your dreams into reality and you can let your dream become a bad said the open now although because example we bring your choice mu aya hum wiasemu ana wo wadu ne mana ye de ko mu so ne de enti ade ko e ba no ma no no bia ne man to say ade be tini abo ma mo ho abia because yan hwa de bi e bia o se ne kasa me catch us obi awa sunsuma wo de ba asase so fa social media no so na wonya bi etimi ahwe ewo ho de amaye mofie mu na enanso so ye de nsam nam ababa wo bi akoye no ho yibi ewo obi ayi ase ama nsamankom akosisi ewo ho na ba saa no ebusuafo no bi abono pa omo tene nsama waka ne die omo nyintum ye nua yi wo de wo bigiro na wo kasa na mbuza sa na nsama no waka na ye no kra na asenya no kra na so nsama no de bi ebi wo ho a no kra ne bi so ho a na nya no kra enti enyumre ye busa se enti no kra ni ade a ye friend say nsamankom enti eye no kra enti azanim ebinu ntimi kika nsem bia abo atem we die asema nipa yi kai die ana wono ana atrase anwene nsem yi no hwese de ekoya tse na na odadlumba fifu die maame panyi bi oso onim ni bia mpo onim lumba bia na ade na be hyere mu ana ekasa enti saa ndiama na ekoso no akonfo basi amu na ebusa mkese muna mode ba no saa samankom na Christopher no de ombeka se nye abosomsam ni se susumboni bi na ye saa ndiama no enti mu amoya akonfo no munchiri mayenti na yehu na yakoye yie ne so obi ba ase ne obekasa ba akokra de omo chichire ne kana no tum ze kawana no tum obi ha nso ma ye ne kra mpo ye mfra wunye buzuani wo bepe de wase a sama e bi be fa omu akasa ye busa wo ye tiefo e pa chow e breso e bebia homa na tum ne busa se hwan na hu samankom pen na nsama na nipa na eka no no kre mikoye bi e wo brekum ye fra pepa paase na ye koye papa na wawu no ne nsamankom be sha baba wa bi mu na baba wa no hwe ne behavior ne body language said ye oye no ho na papa no ye bonofo so ya benkumfa na asanfo so ya benkuma na hwe ne nsa no said ye oye no ho no ene said ye o togusu papa so na se bo togusu kakra na bae o togusu sa pepe se papa na wuye no ne saso pepe jese ne no ne sisa na emu no nsema wo kan de ese papa na eka na ase mese papa na atwere bibidi ama baba wa na nanum nsem na baba wa no eka no kre nsamankom na mibewu metia cement min mabuzu afo ankahwe na mawu awi afi na mekofo obi mu abeka mantimi ankahwe ankyere me ambusuani se chele ade ne se na tie we ai se
obi kura timba ka de okun no asemasi de kun me na wo ho de se utumi kasa de obi akun bi aka kura de wo ho de ne so sene je wote ase because se utumi ko show bi mu e de kasa fa de mu dia ene de wo kun no woto no se nka betuma ko hye mu no aka je to fasika atwa wa mene anko a hye na mo na fasika no de sini mi no atwa no mene hye ana koto DDT na wa kasa no ka hye no se de ta hwe fumi ejira fumi bi timi ko show bi mu akukura de wo se wo wuye ko sie no ene yadna to kem no ko show bi mu se me pacho save me kan is on me body ne dem wa you ko chom ze mingu ya de bi da mensa tifri mensa o tifri mensa me bankwam ampa pa na de ne ko ekoko ne ko yesa ade na ampa nipa na sorry etinya da jere movie ya ehwe ya yi ya bayisam ne ne ma kire yen ne sesunsun mu ne ma wo hoi eno a na ekwa na didi mu a na edi kokko gina manfo yi ase ye ko ka chom tsensa man koma tie ase ase mesi so obentin ama na be kansem eno kura se timi de ntutuye eba busuamu to kwatimi sore den wa manfo abusuamu enyumre yi bisamu se ampa saa de na ye no enti ya ampa se nipa no na ekasa ana sumboni bi ana baba ye saa niema no mepacho once man come see you super no so breast wa bitima frame no bi say nti wa de na wo kan wunim ana na wunim ne nipa na nsa man come fa ne mu sama be wuro mu ma okasa no bo baifu ana wo no ohwe mu so wo de we week a wo bitima wuro mu akasa ada na ne nko sofu mu ni akasa wo sofu kra de nyame na eda na didi kire no nemum obi a wonam ne baabi tab ni so tasia de wonni maye no ho hwe wonni bunya busuani na ade na ba be wura ne mu na de ne ye adwuma enwumre ye bisa se nti saa niema no e ka no kure na yampa se nsamanfo na hyehye saa manfo mu mo kasa dodo no anso ma na taafo mu kasa o de nti ada na mema ne de samanfo no ntimi mbongura wo mu na da bia ma na nsamanfo no fo mu ekasa yeda wase nana ya bi ofiase ezio yanto aso na yeni yenkomo ye wo fidie ni yema me wo kasa mu no se apia bese ya no wa brem na mame na wapini ho nana ya bi akwa ba na ho te sen fie ye nyimri oho efe that's konfo pe life zi grade we bi da do nyame pe na ye konfo shele sa yi bi good bi o no sisi so me say konfo bi say ensi ukomo ensi ni ade e makwa ma wonye ye won sane sa ne ma sa abosum ni bebra na beni paso no bebre ko ene em se ne ma bebre asesa na ko konfo fia baby ya kama ofufi ya to hot house kama untenta zumu ho edrum na bia ne ma sesa sa the first part ya na on set it one de meta ka se na hu ne die no kakakra na de ne bia ba konfo bu hu konfo na ne sai ko na de obi asifita ribesia promise no kra yenya bio se bi wo ho disin de wo ho esa konfo na enta anwe but konfo na we be se obi are but send mo na mo we man ye obi ko no obi na better career so no wa we are no pro tegu na tadi no tegu na tadi ma ba say problem obi okra de odwutwa ngokwa gum ni nyina no de apaso but so bi an ne de sa no pe si dia comfortable life na me ba yo say ma ye me wa ye wonsa atade so so kala ne ye wonsa no we dia wo papa we na ye bi you watch e bawo any dey see am yensa nine yamre yo na ye da so for santima joy na hoye nyame na adomo efie ye nyame adomo e de jase ye busa nwumre se de busa ye no ano se nti nsamankom na ye bi ye konfo
wakoma che wakom pii niema pii sunsum sem ne niema pii wafam akom friends nsamankom no kure Akwasi ye be fa ni mienu samankom no ebi no kure obu ha ensam abefunu ne ne eka nyina no hunhun bi betimi afiri ebi abewura ne mu na ya ne mpempi so ebi so ye beyikom obeka sakom na aka no obehye diet sede wu kaya say according to say the papa ne ye ne ade ebu ha so na ya adwene akwawi appetition obeye sa ade aburo so na samankom pa ne de se ebe obi so na wo ya wo hu hwe ni me bi obeka no na ya ade a esi fie ho ebi ni pa no kra no ebi na ofri be se kofo odwa na asem no esi be south ana asem de esi be kajetia di pa no obi ni no so obeti abeka fie ho nsem nyina eno de yegitum ampasa sama na mu na be hyeni mu kasa eno na me kasa no na me kasa onsa dan bi me tra ha kasa nipa wu a na wawu wobi betimi aye baye akasa bia wode fu obi so ne ade se bia wono ne hwanhwan no me de wasa na me kasa nipa wu a na wawu bibie no ho kire se ene se na me ye program bi me se sa papa no a wo be fu fi a wo ma ago no wo sika o ahia wo sa ye nipa emi no wo hia ne sika na ntimi ntone da what say dia wo de wo be ko eti me de wo firi ba bia wonim krom ho asam ade na timi de na ba na de me wogide wo no bozo so a no obro no so a wonim fi ofo nsam nyina asam bia ye ka bia wate no akwa bia pete no da ba ginam se samankom na aka no na wo guso wo keka de wom de anim ana anwo de me tire eti ade ne de egu abrane onse nipa bia no ye wo papa ne bone samankom so wonim ba bia no firi besa ha na dwoso na wabasama ne bia de na twe no de na ba na o ka de a me wogide ewum because wonim abusua no wonim obi a won firi bro no so ade no na de me ka de na ba ubusa no afi no na ni so te o se me firi bia atafo na me bae eno de meji adi na obo ha wote bro no so hwa so na samanko aka no oboa wonim de wofie wo bia ana wakotwa bia no aka na adwene itimidie na enipa gidie na enye samai bi na be hye obi mu na keka sa atem debi samai ne dem se nipa wu anu awu ne mo de me gidie ne se ye wa honhom wo ho se me honhom ne fa me ade na ba me so me ye nsankyere ne me wi a me hunu bibia ho me gidie kakra e wo ho ana me gidie wo ho na se nipa ne firi be sa ha de kofo odua watimi ababesa ha ne kagete ye fie ha no be kamu asam de usu ni ba bia ye wie kra agese ye pebosia ana ode afro card e ho de migidie e wo ade ne kofa no saa sunsun kro na ye saa adwuma no enye tani pa no wo na emom wo mo hu ne bi e bia amatwamatwa bi na akeka no pese bia tumi ne pese obehunu adekoro tumi ne pese ye hunu adekoro a akum enipa no yasemo enframe me wo so sana mpesa ye fatu silence sana mpesa mi hu na chese tumi bi pese ehuru efuru no nokura wom sa mimi ya bi nima kuno tie pese ehuru nokura wom etu ofre no wa oba no obeye niema bi no obeka eno kra no ntimi nkasa wo ye sign se nipa kro mo fanto silence manana na wo de to akwa so we are near ye free onum yes nipa no be obey did sa obey did sa etina na de mimi hunu ne se eye ade a ewiase no ehu tino de na meje di kakra ewo ti yo sunsuma hodo etimi ekugba obi mu straight no be ba se via efro ye se wo nu akunu tie atiefo bi amfana so Akwasi Boafo na ekono ana mimi ya bi nam na mi bodede e bia na ya bi mi na mekono ni da be hye Akwasi Boafo etitumi na wo kromo ne matwamatwa ho no wo nyina beta ya kana na abesi obi so ne ehunu dokura wom sada ne wo na na si obi sada ne be kan ase agidi na fe de ansam na obeka no
kromo obi abegye de se we de samankom we de eye fita na sa wa na aku no na ye bi de Akwasi Boafo so na ya no kura na pie etena tete ho no esi yakwa busa yakwa na abusa no yakwa hunu no kura wom eno no na ebu ho a wetebro no so woni mfie ho nsem nyina no se samankom asim so amenye nida so ne awbeka bia no yaka na eni so amwate bi edi entina beka chem se samankom aka. Okay, so far Santi. Samankom no kre. Kwasi me da se. I say ya cancer munu na dia bom, saman ana akom no e kire se o hye nkom ana wo ka bibi asi. Ena saman so yobi a se de yinim ni se woni ati as far as so. Because I hope say muda ho pa. Now, so e wo ho ana se eni ho. In Matthew chapter 17 1 to 9. If I say me quote to assembly, say be ya won mutie beti ase. Matthew 17 no chapter 1 to 9 e kire ma meti ase say Yesu, James, and John. Omoko enwo bepo so. Ekosia Moses, Elijah, and omo kasai. According to the scripture, no ma meti ase say Yesu ba na sa Moses ni Elijah no ma wuko. Because mbato temi yi pa. No ma wuko. Ana sa nipa miense ko no mbehia no no kasai. Aso se no ma wuko. A Yesu ba na omo wuko de daada. Na so no kasai a. No mo ye hefo. That's the first question I musa. Ma nsan fa mra from wo de wo tie won tie ase. Me papa ne Akwasi Boafo. Ma metom papa. Ana mi benyini ye na ka chanse wo papa bi tira ase. Ana me na na bi me ke me fa me na ne Akwasi Boafo. Ma metom na no. Enti beto ye me ba ye ya kam na no ho asema kire me. Ana me ne nua no miensa. Akọ obi po bi so. Ye kwa ye ne ye kasa ye. Whether the ye o say ye you ana wo ba ye ana ne wo kasai ya meto o ye den aho say masa me mu da ho enti say e bai na Yesu hu bi dia that means saman ne wo ho 2 so Yesu timi ne kasai dia that means saman ne timi kasa because tron say Yesu ne kasai na Peter ni James hu ye na mo ka say this is Moses, this is Elijah enti ye Moses miensa na ko mo ntra ho no mo ana Yesu ka chom say de mahu yi mun kan to manontom mamun kan wasem bia enti sate sa wo trosem dia na sa de ye bi kan me de beto so say obi wu na e wo se bi si a ebetimi asi won samankom mu ebetimi asi awon samankom mu ama nipa na timi apie sanya se bia nipa na tifie ho brono so ho abusuani mu na se e bia nipa foforo bi o ebia wonte ye anasa ebia oba hono a oba ye ni bi na de ni si ni so and what kind the deep story about nipa life it is written esi agi nipa ni di I was agidi because that's why I quoted the Bible enipa no oni ho ontifie ho onya busuani but oba ye na se no sunsum timi fa obi ya mu kasa and they social media near the base. So, if you want to be social media into when you want some. That is why I can say, I can, I mean, no, Obi on my social media, no class, I'm can any one more. Obi on any social media. Obi on no social media. And only age of Baku. And of course, you want a fear soon, Shakwasi, a fear beer won't konya. Soon won't konya, a fear beer. Whether you are Christian or not a Christian, whether you believe or not a believe, a fear biara will unkonya. As long as a fear biara musi appear from Mubano, there is something I edited to Abusia. Until because some Abusia, now they are to us aqua. There be enti bibi ukoso, the same Abusiane muno, soon be Abusiane mu Akwasi, obetimia siao, akawasam, every one na metono. Akwa ko busa ye be confirm mama say I want na bi trance say ni na no tie weni na no ye wo akwasi so be ka wasem bia wo kura na bia utim say there is a secret in your life nobody know that ade no but obe ka kire wa obehu say ye no kre da honhom no so bi wo ho sa honhom ni so bi wo ho a ye adwuma enemre mu a ye ka say a bitimi de ye niam bebre. Okay, me more example. Yan hwade we kwasi eye den ti na obi timi ko baabi
na wafrɛ wo fie tumi na sa wo fie tumi no na waba na wabɛka asɛm bi a wonim ho idea, you don't have anything concerned about asɛm na wɔka no wobɛbɛ fie ba bɛbusa no na asɛm no yɛ nokorɛ enti nsamankɔm no ɛwɔ hɔ na emom ani hɔ sɛkyɛ wɔ sɛ ebi hɔ no atim sɛ ɔno abɛtumi abɔ ne tiri mu na wayɛ bibi sɛ samankɔm asi no so na wakeka nsɛm bi na akreti whole lot me dan me hu sɛ akwa na asɛm a wɔka we enti sɛ sisa me mahu bi da esisa ɛsɔ kwa busa because the akwa yi kekeken kwasi nti esisa ɛwɔ sɛ ukɔ abusa ma yehu sɛ adeɛ na wokɔ ho abusa no ɛyɛ nokorɛ kwasi hu sɛ for instance deɛ wokubusa yi ebi wɔ no ma esisa wie yɛtumi kɔ akɔhwɛ sɛ ane enipa no sei ɛna ɛkɔɔ so na abrabom ne yɛhu afɔmɔ sɛ na ɔmo ahwɛ ɛho asɛm aka na asomdwa ayɛ dɛ aba ebi wɔ no ma sɛ kwasi etumi si ɔka sɛ ma anyɛ wei obi ayi n'ani firi so a ebetumi akum nkurɔfo wɔ fie hɔ ɔnto sɛ ɔmo yɛ ho amammerɛ ansa ebi nso a ɔbɛka ne sɛ obi amfa nkosi hwee nsi so yɛfa ne akwan mmienu so a yɛhwɛ ɔkaeɛ no ɛdeɛ bɛ ne yɛde toto ho yɛhu yɛ ɛna deɛ na esi wɔ ne ka n'akyi ɛna ɔkaeɛ no so yɛamfa biribiara ntoto ho yɛanhwɛ biribiara but biribiara nso ansi enti kwasi yɛwɔ ne papa ɛna yɛwɔ ne bɔne yɛwɔ ne atorɔ ɛna yɛwɔ ne korɔ a ɛtumi sie asɛm o yɛwɔ no atoro ne yɛwɔ ne papa nokorɛ ɛnso wɔ hɔ sɛ deɛ ɔno wɔkɔ keka obi deɛ naano yɛ ɔda ɛtwa mu yɛnwerɛ yi ɔsɛ ɔmohwɛ ne kakra no so kana no tum madam so hu kawa no tum saa ne that is sana akwasi ade ne te kwasi mbato me de what you say because also sama ne bɛka yɛ ama na nka kana no tum sɛ sama no kana no tum so ampa ɛno na ɛkyɛw sɛ ntro no nko bitwa because kwasi why na timi tem honhom nobody untimi tem so spirit because sama yɛ sunsum you can't tame it nipa no untimi temu no ama ne nya yie enti edi na sɛ wo se wo yɛ sama yɛ ampa a ɛyɛ baba wa ide ya wadai ya bo wo de wo yɛ di sɛ mada that means sunsum bi wo fie hɔ a I no to ahwa nipadua no maburu no kuno ayabuku asa that means wo de na wo ka no enya yi because in some common so most of no ba and in frama bi wo de mimi ma hu no ebi wo bon sem frama bi fa de mimi hu ye no e frama bi fa me ho no ye different bi all of a sudden that na TSC e kasa wie ya nso na ko and to me kasa more than a bia abro so kra 10-15 minutes and no but I can in some time bon once na de na teko e teko abo se nipa ne trust ma hu se bibia run out him say on ne self owi abo humi the way was struggling him say there is something be na ada bay awura ni mu Edion ti samankom de ewo ho kwasi but you on the papa ne you on the papa and you on the bonny ti etimi de ho to so man ye well o say de wo ka say untimi mfa ho to so whereby ya nko hwe say de na wo ka no e no kra na enye no kre me o say de make no me mfa be ho meto so say o ka ya me ho ato so nemum say o ka e wo say me hwehwe say asam na o ka ye no eye no kre anasa nya no kre eye say me kwa abisa ehu say asam na o ka ye no eye no kre obi na ku no kwasi you know me no mienu ni a we say ye won krofo bi won ma even some amfra o trust him ye frɛ busa no what is the cause of this thing obeka ni nyina obeka enti saade na sia wi a ye pese ye define hu saade ne ye no kre no agin se ye mu abusa even abusa no kra no me ma dwene mo me susu se nya ba bi baako ebia baako mienu miensa etuma se baako mienu miensa no eye de ensam miensa no odi gu apaso a wo se mienu bi ni mienu bi ba da ban ebe hia na miensa no kra dodo bi be hia den no so ampa akwa wo ya asema wo de ye ka no eye that's why that bia am come go to Bible say here a little there a little ahakakra now they compare entinya se nipa de ka asem no kira wo na no na wagye adi kwasi ya wo hunhum bi was asase so ahun nipa bebre de ye adwuma but bebre ni nim
obetimi abowudini akyerɛ baabi a wofi baabi a wo date a wo maame wo papa every deep secret about your life obekani nyina aye dito wahwe ya akra oyembe so Bible say honhom nyina afi nyame and the Bible kro na no eka ameyate asese wo say ahonhom nyina afi nyame enti enso ahonhom nyina anya de ban enhwe ahonhom no afi nyame o kwase nyame no nyina na te ha ane ye kenkan wo trosem say nyame trance ana obo ni trimpo say opese okum ohen mi ana okan na ohen na honhom be ya dai ebe gira na nim ana obusa honhom na be gira na nim say okay me pese mudi atro me pese me kum ohen wi na de na mbetimi aye ana honhom ne ka kire ne say okay sa na te dia ye de atro ebe ka ko say difo na num ana so be ya dan wo se me de atro ansem be so wanum na honhom na o nyame anim no e de atro ko say difo na num amo mo se nkom tro de ma ohen no amo ohen ne kokon ama ye ku no. The question is ebusan say sa honhom ne firi nyame ane because nyame na honhom nyina wo no. So if say was sa ade ni si a nyame pemu ne tumi mu no ebetimi esi. Okay. Yetie for mo susu ye beba mo kwan na ma ba mu bi. Na mpo bi anka o sen samankom ati ni so da. Samankom si mi so na ye mi sei. Ene de me fa ha. Na minim se bia samankom ne ba so a etimi adu din etwetwa aniema bi mfonyi kyerɛ nti sɛ eti wani so kura na etimi yɛ ɔtɛ dan so ma ɔkaya sɛ kwasi dia nim kakra wɔ mu ni sɛ sunsum pa ba obi so a na ɔkasa dia masua hu no empempi no ontai hu sɛ sunsum ni e operate wa ya bi ni mba ya adwene sɛ sunsum bi ba wo so esane o na operate wa example wɔ trosem mu esane na operate wa ebi wɔ hɔ no ma wunhu ebi wɔ hɔ a unhu ebi nso wɔ de a wobɛhu but then may define the spirit na oyer ento ze say make no tronica our 1 John 4 3 to 1 to 3 ose mo nso ahonhom ni nyina nhwe se free awrade enso ahonhom nyina nso free awrade enti de opese ode ye na ode ye Akwasi nana de mi won ne se obia spirit bi be wura ne mu na wasa be hu se na de mi ni ana me kan se no oyo otrofo in case ntina nsuo no onta ama wo so ti da obeba so wada bia oyiyi da bone Akwasi de ukude fofie oyiyi dan because me hu komfo se de bia akomo no so a enye no kore bosom no wada ode beba wo so asem bi be si a obeba be ka kyerɛw cheso wada nye de bia na bosom no titore bia wa wo komi tore bia wotu se nde me ye den kobret you be san wo me so na o Akwasi de ene fa hye o so ye de obeba nti wo papa wa amadia bosomi we wa ama na Akwasi de wa ama na Akwasi de ben presa no hu se bibi wo ho ompo biem etu betwatu yesu obi ho yesene bosoma ba yetwa akokoma no wa ama no so echese wa ye na de a ompo biem bo yanye ne agya wo mu konfo na wo so agya na wo kwasore no oboa abosom ne timi gya wo wodi bibia aka no nti o ma so biem eti sabosom miensa na usuma na ama wokɔ fa gugugu kura ba oma na de aka wadwene na ode beye eti sa MPP ni andi se so ma we no ya do timi di nipa tu kwan no obo nipa nti sa andi se ba na fe de beba bia na ogidi na ye kabahye o eso no timi me kra me sister de no call we kwe a kire yi no nti o de yi na you should the plans eto ba obeyiwa di sanete eti bosom bia se ne kwabra e de anya katachi beba afia kura wudi di afia wani na ahoso no atiasi this will be ensuo pepa wonsa obo nso bosom bi oso so eba ohunu ti se bia kwabra eba ohunu hwe ohunu ade ba na bia wonsa ho na atwitwi no ano no no se wi yare twire so eti akwankonfo no tembia no ya na mehwe bi di different na aga ka obi aka so nko na ne bosom ono kwa na tene kasa fi se bosom no obeba
na ko be ba se nkwatia de obedi kan be bonhwerema na nse obi be ha me asa me ma ne niama wa ha me Abraham so magibi se ba bi okoye no ento ba ko no mu de atwa mu ehwa na ne ma no kwatia fi ehwa no wo ye bra wate ana obanyame nko anka mitirimu paye omo bo mo de abo na bitutwa na emu bi wo me so na so nte kasa ono ba oto abo ti nam nim so ono a wanam diem ko kwa me glasses mu apa se pa to mo ba no ba me so ka che opoku sa men kan kira ne se onya de omu etutu kwan asa kwan to no mu ko tu ye no omo abehe da aba me so no mo de me akwana me nkwahwe do otu kwa mo akon be bi omo koye se ho ma me ne ma on se nsuo no mo nta bebiri ti de bia me ta aka se mo amuti nsuo mo amoye bra na mo sisibiri na mo hwe gum no nsuo no otu mama me fa me ho nya example koko na so no e ba no ho ma me ne boji hey ta kure sori na abomvoto na obesha me ho so eti nsuo no mo nyina wo mutu nsuo bo first wa be connect sa fe be ko no na abomfuturo awe kura awe obe ya obe twa me na sa wo hu ni ko enya ye krom nsuo be frɛ ne kunkum otuko okumagu akeka akoma tutu awa ma ojam hoko so eti ahonhom wo mutu wo free me fie ho ba baabi container ho na wo pa kwatankwati akwa obehu wo mo ene wo pese brada kwa bra be kwa wo ntente bi wo bancha no aye puru ehwa na nyina wo dua bancha emo body obekwa na esiwa ntimi hane na betwa ne komketu be sira na bu ehwa be na wo de dia wo pa yemfa wiase ma bola nyina gogo na enye wo dua bibi enye yi ehwa no mo no bukafu no na aba mo ho na munamu ne no sote na nse omo bedo do no aba me soro ho oba wo dwiri nwura no bo bote se greda ebubu nwura na juwu na hwere madam sa sawo no abegu nso ni nana so kwara konfo bia ya dwuma na ye yi am woni mre na enye yize enema wu hunu ne ne awote etitumi no oho na mum tumi ono ne tano anye ne ya okọ oba so so wu hu oba so hu eti se twere wa hu obi a wo ya le twere aba no so wa hu no da se ko wi abehwe no awe ne ketrem and ya ma me fa bi kura so se kwasi de ma eye enwanwa wo tumi ni mu no se uye ni pasisi ase etie yi esi usu a ahode na de ba so no so ten de wo de to ze ya enti efiri usu kwa utumi se wa bre ankasa bibi mu drafu ya waso ade a emu odutumi se wa poso enyina ya wo ya to firi so wi anu aye afun se wa yemre enti sometimes ya na nyema bi won makosi ye ntimi nka e ofidie we so obi ba bi sa se wo ka se ni because ya se o steady ahomsam ani se de nsuo tumi se de ya kan ya nsuo bi ho no ma ba bia na nsuo ni da no de wa na ye niema fi ni niema omo ye no efiri ho abayi sam obitim de baye betena wo so ye nsuo na odi nkwasasam obitim de baye aba betena wo so ye nsuo konfo na ade na ftu afiri nsuo bisa ya wo afiri nsuo no obekọ akofa baye ade abaye akom no yesem to asofofo no bebre Akwasi ya na eye me nwa sakomfo bi wo ho a na nsuo ne nka no na the force no otwitwa nkokọ no otutu niema gum ne ade na 1000 years won kan wompel to bo ha wasem ye komfo na me na me kom nsuo we na ka se nsuo kom ya asam ketwa obi abe kom nsuo betime ye japade no na spirit ne po asem opa won fa kwotena wo so akam unye ye da ono hu kura wo hu eti ahonhom asem no ye ka ya brani bebre me nyame hunu ne amete anya no na mbeta ha meka because wo mo no wo ho no ye nton wo mo ane ton ye fo so ati ase na me won kwatankwata bi wo ho na enipa no wo ho bebre de no mo ma te sei no menyi yare fo oba kwakota me ma me fie ho etimi wo hwa kwabra no an meresa akokọ
fita butu na ne furu na etwe fom so when we sa akokɔ ne bi da we emfrɛ me na ne wo twe fom saa no wo twe fom ana me frɛ me bra sɛ won kan ho no mɛhwade odu wa obɔ na taba mu ama ho ne biem eti ensem bebre bonwa so we are focus on the fatu salad we are no ye free woman so eti butu no obaye no sɛ nyame na ma no pass ma me frɛ sɛ ye mo mɛhwɛ a enkom be start aba na obi a wose nkwatia no na bi wa pa bi wa tesame na omo be ni panche a no ma ye kete ko so ni ma me hunu no wona nya yize ne nsu obabo koye adwuma de bi odiska ne mani pa na bosom no pel straight no pel enye yize se obaye adwuma every day no diska mani pa dabi wawale mi ya bi se hebe ma be na mpeno ni mpu obi a ana adwene no na bia enko ana dabi mi mpu obi a me da amada ne na we hwe mi kunu obeka asem bi o se ekonfo wo de wo koma wo nwie da police ne no ade mo ma de ketua bi ade mo sunsu esi etise am so oh asem wo se mi ntimi nkyereke wo be sidi adwonso ade mo ye bi metu won peme ade mi de etise yes sunsu set ni etenu ani hebi ani jo na mu de no mpe eso so o kan nye bi kura me ma du ba bi eda no nye bi kura ni sa wale sam no eti ye ni a spirit bi afire no ntimi ho komfo wo ye dwamanfo ana sofo a wo ye dwamanfo ya na me dwere ho cause komfo bi wo ho a akomro okono wo twa mpesembesa no wo isa ami enwu se wa ben udi dwa fa ba bi ya yi wo kra de wa hwe ho betia oye yesi nsamankom real na wo ho no kre ye papa tibinum di omo ka me ba na fe wa sha se bronsem so nsem o kan bi ho a bi wom bi nim to omo hwe ya no mo de hanki ko to no no ti ye yire no mpeso be no yesi ma me ba ko ne bufo de ne chase no de bo ne tiko ka wanu tu na odue bo e de ayin awayedi na intinipa timi ese asunsu mani kana no to wayedi bia na ma me so bibi ntini bia o ma an kana no ene no so betimi an krase bia o ma kasa wo to square because kasa wo due bo de that means o ma di nkomo o kasa ya de beka meka de na beka akuti ya boda no so ne pim na tiko na o kana no tum ye ba ne abebisa mo ho ana nsama nkoma sini so pen me pa cho be brane share experience no say na tie e kan wo no say na ohun ye e ti woni so no kai bibi ana ye o say da ye so bi ana account ana bi ana e do ko fa ba bi kire wo ne ma bi je te ko afi na ye o say o ka say ma hu sei asem we kwa me ka wa sem bia o ka ha o so so da ye bi da ye mu no say wada o but also look at say masoda ye bi and na one na wakan I think say video no sa video no and also call baby to call na ka say na me ba ye yes me so da na me ade kira me nkai good but e ko be week no me hu de ya kwa fa so ti ko ye ko bibi ko ye bibi o ye ko ho me wura ho no me si afi na adna start like ba ma dwene mu twa kire me say na me ahama bahada ma baha e be hu we enti sunsun ba wo so a most often bi wo ho a wan kasa metimi akasa ba 70% e bi wo wa hu but what na se awie no a wa ba no ma no so ho no na eyi kire wo o ka kai bi na bi yi kire wo bi wo so bi ka cho asa wo kan wo ye o kan say yo wo ye say yo e cho se sunsun bi na do wa dai aye adwuma aye SCC utukwan a enkofa ka bia keke e ma afei oniema gbogbo na afei ye be charge wa jusika podin kese wo so ye do oniema nyina bigu kan ma ye nje ohwe se wo kukumasi anafu kumasi na ebe enkran kumasi akra kumasi akra kumasi takrade kumasi anate kumasi tamale ne nsusu saa
omo ba stamina kese a ba se umnyina so ye kama driver for so omo ho dwo ye do be ko dwo na ye do aba asomdwe mu wonya wo ha bia emfa emfiri mu obetime buku ticket e dia to a advance ticket na breso abia metu kwan be adwa da da manu bitime twam ticket na to ne ye adwuma pa na bia mu iku mu pata mu koku program bia mu pe ba sa ye STC omo bro bokodo aba ko sa manfo magu kam se mu ko program na wakoku omo driver ni bi niema bia obe ya kire mu nti STC die omo ntisa mu kumase asafo labor total filling station no na chihwa wo number abia person no mudin koma abefre 0244 412 016 0244 412 014 na no makasa kojak farmer for that roma osi atwitwu sema osimunye fe osi no kasa na nsen esemu bon onum kambam osi no so ese bububu asunyunu counts ya na osi afem o we na mo a obere papa kope kojak chako two face bidia tetede no ane de aba abema asin ay kama den said ye say ye bubu nyina be jai osi ese tender si mo hu mu papai sinimo krake na ese ayi mu bia vita bia kokoko kope kojak regular fluoride toothpaste abema asin din wo no mahwam ukasa bia beto kasa ne yi kojak P ene kojak F sensitive toothpaste eyensu uchusu anade bia guo no awososo kuchukuchu no pogu no mhwehwem ebi o mo pharmacy ahodo no kanhyi kojak pharma aso ye obenya bi kumase esusu central market honso obehu wo mo wo number is 0244 559 597 0244 559 597 na wonu wonu makasa wo ye diakon bites o sabare manu diako be ma de yesi nsunsu mu ansa na waham onkofo ba meto dem na magirigine dura na dwa wasi mema nyina na bumu amoba na nkata te won se yes matime ho asemi ankasa matum se yes akwa wo be ma mama me ba yo no so ada di pefe bitimi kata ono ma hu se me yo ba o ma hu se me ba mama tiatenka wate wo ami hu bidda kwasi dia wuye menja hamio dia wuye beda jawo no bank kaka sansensem no bi nkyerem sanse wama ni age diabetes no numbi na wa sisim bedin hangover nim afi blue fuse na mama matede wo mpem mo ba odwuma ma oba nso tede mahogany ene krama something akakaduro pepre na edi ayo unya mfie dumotwe a manum bi occasion bi a program bi eno ane yennom enye mo ba pemfo opebi ato ahensan kumase wo number 0244 606 498 0244 606 498 na anu wonu akasa television papa wodwa so tese unya bie na eboawo ope TV kama bulla kama ejina so na wo hwa because dipani jina wanim no wo yard krocho Electroland Ghana wonu maso ye wo the TVs ahodo nyina ba say LED TV ana say wo pe TV a wankasa baso bi kama pa digital ones out to be connected to phone internet bibia de mano Electroland omona dia ba say wo pe Samsung ana say television ben ana wo pe ko maso ye wo to ne yesa chawade de eka ho na wo hwe no mo achi kwan a wo number be frɛ 0503 1597 39 0503 1597 39 na one wo no atwetwe enkomo Electroland Ghana yenko a ana yema television papa wankasa ufie na wotimi ahwe na one ebusuani agye Dr. Muzu ena de Muzu P Herbal Mixture ede aba uye bema numbi oba numbi obabu a ne ba mu wo ho no ne mu kika no wodi ni sa hye no wuti na hwai kuro afi woni ba mehye mu ana hwai ne ya no obob na ba ma ndi onim se adwuma no obo ma no ye oba ne de onim se hwai kuro nti hye no wadwen yo se ye ne de wa ya na ye ne ya no ye sa kope Muzu P Herbal Mixture na emwo oba wo so sara ba ma wo so sara oba ma no hwai tantantan ese kro agugugu ba ma ho hwane wo ho na nsu ba begina ba ma no wo ho a odwunso muja wo ho na ba mu aka odwe bomodiane pe Muzu P
na ɛmoa ɔbaa nso ya ne nsubɔni bi gu na abɛgu pantim wɔne ngye ho ɛnka wom bɛrima no ɛsɛ ɔba baako na ɔte sent bi a ɔdwane ɔma biu ɛmuzu pii ne bɛyi saa ɔhaw no nyinaa ebi wɔ pharmacy shop anaasɛ chemical shops ahodoɔ mu ɛmuzu yɛbaa clinic ɛwɔ tafo nhyiaeɛ so ɛmuzu junction nso abu so frɛ Dr. Amuzu 0247 776743 0247 776743 na no makasa wasi ufie wie opese mu ye fɛ amanfo nyinaa wura ufie kasa Akwasi ufie ye fɛ odan mu fɛ Alaska Star Enterprise na ye kamfo ede amawo ni nyinaa ne sɛ nneɛma wakɔfa ba edi siesie dan mu uhwɛ internet so na hwɛ obi fie to wo fɛ watches bi ede abobo dan no ye design fɛ Alaska na yes ana ma ni nyinaa ring light afi sɛ sofa chair ana say bedspread, aroma diffuser, blind curtains, material curtains, marble sheet, afi say plastic wardrobes, ana say decorative watches, ne flowers, afi say PVC floor tiles, carpet, artificial grass, and a PE foam. Ni nyina no ewo Alaska na so ye. Edum Prudential Plaza nhwe animu. First floor, Mrs. Anochi Plaza dan we mu. Uniform or soro. Na obefra Alaska no friend 0200 281080 0200 281080 na ne Alaska etimi atwetwen enkommo ufie be fe amobi akasa yes abra ufie fe we ye pabene bitters wo pabene emabe ma ye pabene udidi oba wa ya se ye o yakọ menses mu a na wa ya se wi se tan ewiase mu a ye o oba bi menses ye beka se be okọ awo so bob na fie obi atenenka dabi boost immune system no ema utimi tibidi wonum beto so bididi kama ne bampam so aba ema oba ho asisi no so ho ayo de dade wo mpam bie ni hwe de sin mpam ade no bibie ni hwe de ne betoto no cause basa wadwene obi bia aduane kura ho obegya adi na wakodi sa ade no ede aba eye pabene bitters pb bitters ma sanka bi unyam fie nwotwe a mannum bi na se opedodo otu a na wafre 0203 398 707 0203 398 707 na no no makasa eno no na ya bi nie su kobre suje no temanimu nei konfo no na ti say di odi abakura ye bitters bi odi aba mema bitters bi ne ma bitters bi be ma wonom pa obema ewurade sati ni ewuroba acha ponko ade sei pafu na no no so tafu ene udi si oba no ankasa te no wanse yes niema na ewura niemam fa de den no fa wura de mrenim openu bia na ya bi no no ana wakofa ede aba kona so ye so opena na wo mema drubi na ode aba no membi na menom ma so no ho yo de mu tisim ye din be ma no pagya no yesu kan ene si mu bu nua na jo kinkiri taw bete na je se ni jiaba na ne ya bi si ya bodua wa wo de ye adwuma sem nkrata sem awo sem akwantu sem ya toyade de ama osunsun mu ya kan no mi sem bia to mu fie ma brabo so ama o ma amema nko ade munye yi amesa aba ene ya ma pa mu de munye yi da na ne ya bi sibra ne nhwa de kure koso ne bi yi ede afiri wo so na ne ya bi wa aguna asaman ofuka ewo kumase he ya ofuro ke tie ofuro ojuso oso ko aguna asaman kando be ko na ne ya bi number a obefre no sisi e de mpacho wa me number iftre to me mfre no 0243 13 45 35 0243 13 45 35 unne nana ya bi asu kobre suje entwetwe nkomo na onje oso ye bana fe etiefo mo soso ya mamokwan na mo so mabambi mo so mbrambi na ye nyina yeni enkomo na afi niema enkoyi sede sese eko ha yinhira 104.5 FM yeba ya ne mo ebeto ato de free ha montwa esisi a
enya bio say bi wo this in the oho let's confront the entire but confront kwana na we be say we bi are but send monana mo we man ye be ko no bi na better career no we are no pro teguna tadi no teguna na tadi me ba say problem obu okra de odwutwa ngokwa gum ni nyina no de apaso but so bi ana ne de say no pe she their comfortable life. Oh, na me buy on say my do I won say atade so so kala ne hwe ye won sa no eh papa we na ye bi you watch e bowo any dey see am yensa nine eh yamre yo na ye da so for santima joy na hoye nyame na domo efie ye nyame adom e de jase ye busa nwumre se de busa ye no ano se nti nsamankom na ye bi wo ye komfo wakoma che wakompi niema pi sunsun sem ne niema pi wafam akom friends nsamankom no kre Akwasi ye be fa ni mienu samankom no ebi no kre obu ha ensam abafuru ne ne ka nyina no hunhun bi betimi afiri bia abewura ne mu na ya ne mpempi so ebi so ye beyikom obekasa kom na ka no obehye diet sede wu ka ya say according to say the papa ne ye ne ade ebu ha so na ya adwene akwawi appetition no obeye sa ade aburo so na samankom pa ne de se ebe obi so na wo ya wo hunu hwe ni me bi obeka no na ya ade a asi fie ho ebi ni pa no kra no ebi no fi be se kofo odwa na asem no asi be south ana asa bude asi be kajetia ni pa no bia ni no aso obetu abeka fie ho nsem nyina eno de ye gitum ampasa sama na mu na be hye ni mu kasa eno na me kasa no na me kasa answer dan bi me tra ha kasa nipa wu a na wawu wobi betimi aye bayi akasa bia wode fu obi so ne ade se bia wono ne hwanhwan no me de wasa na me ka say nipa wu a na owu bibie no a kire say ene se na me ye program bi me say sa papa no a wo be fu fi a wo ma go no wo sika o ehia wo sa ye nipa emi no wo hia ne sika na intimi nto ne da what say dia wo de wo be ko eti me de wo firi ba bia wonim krom ho asam ade na timi de na ba ne de me wogide wo no bozo so a no obro no so a wonim fi ofo nsem nyina asem bia ye ka bia wate no akwa bia pete no da bagina se samankom na aka no na wo guso okeka de wom de anim ana awu de me tere eti ade ne de egu abrane onse nipa bia no ya wo papa ne bone samankom so wonim ba bia no fri besa ha ne dwoso na wabasama ne bia de na twe no de na ba na all ka dia me wogide ewu because onim abusuan onim obi a won firi bro no so ade no na dia me ka de na ba ubusa no afi no na ni so ti o se me firi bia atafo na me bae eno de meji adi na obo ha wote bro no so hwa so na samanko aka no obo a wonim de wofie obi a eno akotwa bia no aka na adwene timidie mama enipa gidie na enye samai bi na be hye obi mu na kasa atem ya bi samai ne dem se nipa wu anu awu ne mo de me gidie ne se ye wa honhom wo ho se me honhom ne fa me ade na ba me so me ye nsankyere ne me wi a me hunu bibia ho me gidie kakra e wo ho ana me gidie wo ho na se nipa ne firi be sa ha ne kofo odua watimi ababa sa ha ne kagete ye fia ha no be kamu asam de usu ni ba bia ye wie kra je se pebosia ana de afro card e ho de migidie e wo ade ne kofa no saa sunsun kro na ye saa adwuma no enye tani nipa no no na emom wo mo hu ne bi e bi amatwematwe bi na akeka no pese bi atumi ne pese obehunu adekoro tumi ne pese ye hunu adekoro akum enipa no ya semo enframe me wo so sana mpesa ye fatu silence sana mpesa mi hu na chese tumi bi pese ehuru efuru no nokura wom
Sir, maybe you have been Macuno, dear, but see, no crow. It was no more about no bay near maybe no about car, and no crown want to make casa or your sign. Say nipa kro man move to silence man na. And I will do 12. So we are near year free on him. Yes, nipa be obey this obey this. It's not the mimi who say a idea if we are saying to know the and I made the cacra. Your susuma ho do it me ekubra obi mu. Straight no be ba. Sevia efro yes won wakuno tie. Atiefo bi amfana so Akwasi Boafo na ekono. Ana mimi ya bi nam na mi bodede. E bia na ya bi mi na mekono. Ni da be hya Akwasi Boafo. Eti tumi na wokrom one matwa ho no. Wo mu nyina beta ya kana na abesi obi so ne ehunu dokura wom. Sada no wakono na abesi obi. Sada ne be kan ase agidi. Na fe de ansam na obeka no. Krom obi abegye de se we de samankom we de eye fita. Esa wa na aku no na ye bi de Akwasi Boafo. So na ya no kura na pie. Eti na tete ho no. Esi yakwa busa. Yakwa na abusa no yakwa hunu no kura wom. Eno no. Na ebo ho awatebro no so woni mfie ho nsem nyina. No se samankom asim so amenye nida. So ni awbeka bia no yaka na eni so amwate bi. Edi enti na beka chem se samankom aka. Okay, so far Santi. Samankom no kre. Kwasi me da se. I say ya kan se mienu na dia bom. Saman ana akom no e che se o hye nkom ana wo ka bibi asi. Ena saman so yobi a se de yinim ni se woni ati as far as so. Because I hope say muda hopa. Now, so ewo ho ana se eni ho. In Matthew chapter 17 1 to 9. If I say me quote to assembly say be ya won mutie beti ase. Matthew 17 no chapter 1 to 9 e kire ma meti ase say Yesu, James and John omoko enwo bepo so ekosia Moses, Elijah eno omokasai. According to the scripture na meti ase say Yesu ba na sa Moses and Elijah no mawuko. Because mbato temi yi pa no mawuko. Ana sa nipa miense ko no mbehia no omokasai aso se no mawuko a Yesu ba na omawuko de daada na so no omokasai a no mo ye hefo. That's the first question I musa. Mami san famra from what de wo tia won tia ase. Me papa ne Akwasi Boafo. Ma metom papa. Ana mi benyini ye ne ka chan so wo papa bi tena ase. Ana me na na bi me ke me fa me na na ne Akwasi Boafo. Ma metom na na no. Enti beto ye me ba ye ne ya ka me na na ho asem a kire me. Ana me ne me nua no miensa. Akọ obipo bi so. Ye kwa ye ne ya kasa ye. Wada de ye o say ye yo ana wo ba ye. Ana ye ne wo kasa ye. Ya meto. O ye den. I say masa me muda ho. Enti say e bai na Yesu hu bi dia. That means saman no ho. 2. So Yesu timi ne kasa dia. That means saman ni timi kasa. Because try say Yesu ne kasa. Na Peter ni James hu ye. Na mo ka say this is Moses, this is Elijah. Enti ya Moses semiensa na nko mo ntra ho no mo. Ana Yesu ka say de mo hu yi mo nka ntok manontom. Mamun kan wasem bia. Enti satisa wo trosem dia. Na sa dia ya bi kan me de beto so say sai obi wu na e wo se bibi si a ebetimi asi won samankom mu ebetimi asi awon samankom mu ama nipa na timi apie sanya se bia nipa re tifie ho brono so ho abusuani mu na se ebia nipa foforo bi o ebia won teye anasa ebia oba ho no mu a oba yie ni bi na de ni si ni so and what kind of deep story about nipa life it is written. I see a genie penny. I was a GD. Because that's why I quoted the Bible. Any pano, oni ho, on tifio, on yabusiani, but obey ye naseno. 83 and 0322083584. If I chop Memoajo. Hello. Udini baby akasa free. Me pa che front na akasa free. Na teji free kubase. Your front say Latte John. Latte John. Okay, Latte in samankom no kre.
ɛno dia papa no ne dia minya ɔmka so me gidi asa ade wo dia de wo but wo hu bi pen me hu bi pen dia me hu bi no o ka se what dey ɛno dia no obi na ɔmko na altin ko sima ni pa ko free mu nti pra na ɔmuyi na ɔmko sie ya no nipa na ɔmti no tu mu no sɛ me kom ɛkasa sɛ nipa no ɛnyɛ ne kum so a ne mu yɛ fie na man za ɛsɛ ne ko ba nti ɔmko yi no na wɔn yi no deɛ bɛsie kyerɛ no ɛnyɛ papa sama no na bɛka sa na baabi a nipa mfiri so ɔmfiri saa busua no mu no se asɛ ne sima owu yɛ no nyɛ nipa na yɛde akɔhyɛ ne mfom so efirifie tie ko yi no anyɛ saa de bɛsi nyɛ okay madwe yeah just udin baabi akasa fi medicine sumpa septic machine ba we pro yɛnti deɛ woka bia yɛnti deɛ woka bia nyabotere na kasa yɛnti deɛ woka no okay let's say it's you me chrome baabi ani yes ba ne sɛ na abaye no na abaye bi nse no ma wo ba ko nti ofiri mu ya no bia gye ho awon ti ase omuyi no mo kwa kwasie be 2011 ho a ai so mo de ba beto de kan na sama kom si apaya foforo no ba betra na danfo ana re okoji na danfo e wa yi na so bi onim de wawu no nti abaye no mo yi praye pia ba ko no de kan na no eno sha se so wakasa ni kasa no o kire ne maame ena ma na dribra na wanyem ase me si begin old town oni ba bi ni bia me hu ga sema ne kan me ni bibia ni old town le maame na ma na dru se wanye den onnom na woni nyinse no nti nyinse ni mu na wodi wuye ana le maame fe papa ne ka se ne ye onwunani enti se what is an o asumati me ba asumati na wo kasa idia ene no yang na ebusa maame no se ma ko asini so asem se me maame ye pen sen na ge na bo kuro be na me firi so na ge na bo ebusa no yang na busa se so be 3 times so kan ni na se na papa na sunsun se ampatre ne yire no na aku ne ba no enti asema ye ka se ma ko ne krepa yo papa no nipa na ba wonti anwona enso ye ne ka anwona wadi ma papa ne dia anwona ebisa na sempe se wo so ye me ba na sumati amba na wewu e na wa be shi ni pon mu a sei obusa na no aka obusa na no aka obusa na no aka e shi dio dia wona be bisa dia na ba to ba really ni obusa na wa kasa no to won nka fe onti anwona kasa wow nti e no krepa se e wo ho atem 2013 2014 mo bibia ni old town baabi akoko share ne wona na asoro side akoko share side do ma ni ma no ye president ni yekintin kase ne ma me no so e wa sa samankom yeda siwai okay let's say ba kasa no se onti kasa na kura na nipa ne ntia straight na be shedi muri ono so ni krom kasa na na ma me papa kana ubusa na so timika okay majoe ofa kwasi Nigeria ho ye de ofa kwasi mo Nigeria nyame adom ho ye na pancho mo so nyame adom ke edo adaruma ye nyina ye ho ye ga sovin papa fie enyan crashen kura na fansa bom na no na konfu ye bia beti ene me papa nyakopo nhira mo ene ma mo cheche mo fo ahine champion bro from me no for kwata ofa kwasi to kwasem se ensen koma komo bam papa konfu ye bi na ati no odi asise se bi enyado nipa ni fra bonte no oba no beka mu nsem dia e korje megitum bene no ba kwasi bo se fie ho ni aketesia bi o kan ho no se so bubu nkuda so ho babu nkunya se ye ni na sa da no nti ade ne de se de musibi kire no e wo ho na emom se ni panu fu ba bi a o fie o npe abusu enum dia me Nigeria bi na ba kwasi bi sa ma me ko mo ye bi papa ma me se adama se ma nkombia no akoye se enipa no obi nekun because me ami ka papa bi no ya diabetes so ho ni na mo doctor prove say ene ku papa ba serve sama nkomba no yeso obi nekun nti ni na no da na tie say enipa ni yare oso ti yare kra obi nekun na
That's it. Yes, yeah, that's CP Nigeria no. Hello. Yeah, udin baby akasafi. Your friend say. What's you did say? If I told you what can you until you can what you did say? Me say it's a man come now more no. And I'm better me kira mo say. Me film brand na wow. Na school boy bi no ko school wo ayi chinyane. Ena car bi ko nya accident. We dey come France no. Mami bi na ono na woni ayi papa bi no ye danka boy no titin sa koma wo. Ndi mami no duru ono. Ena o ka kire ni say. O kwa on kan kire na busuafo no say. Atade bia nka yesese de che no. Yemfa man na wo mfanche no mfanko. Ndi mami no kwa no bi sa so. Matis metrika boy se fie boy. Nyata boy no na eduru ha na mami no twa hwe ye. Enti no na kire se eniama bi wo ha ye ka se ni tuntum na wo su. Ade no no se na ntare bi. Nti ye de atare ne hye boy no odampa so no osre. I'm telling you. Enti no se obi ka se yes eniama bi wo ho ne ni ho na you fucking like on boa. Wan ka se hu se na funu ne sire. No bro, fresh one. I want to this by that time the new fan question much low. Say the question much in by natural say art blog no is and now who shoot. By that time they are not a champion in Chabuno so. But no accident 3 days. I know chairman and said Uncle can't get in the bush now for say. Near machine, the young fancy no. Into no Yakasha and man calling near my bill. I am among Guinea. A boy na straight into Koyas Adin. Never if you be. Ah? And never if you be the Koyas Adin, Susan Bonifu. David. Mamma, I know him. O Drew Clomo, or a common scene is one. O work a fear. Or no graduate Mukruno. Or Cotra naughty. Can and can also who quite catch me, mamma, and me papa say. Atari ne spet we yem fan him na me fanko. Okay. Ti maamini hu se sama na be kan sa asem ne kire no tama na suma na so onko. Wo ko duru ha wo kana na eki enipa ne da empa so nipa wo be kan ho ase wo ne da ho no. Sana boy ne no wu kra na o tika no ho. O suma maame no. Ah o to e de kan ne zo no kofo akwa na no o twen na tade no. There be no tika no na car ni accident. Okay. Car ni accident. And a boy no ye ni no I don't ko esi ye ko tie no. Endi maame no ko no ka kire se wo kwa ka kire wo no se. Eniama we na on mo fa mre me na me fa nko mi school. Na space ka ho. Endi maame no ye ka kire na no twa hwe ye na akomosi ni so a wo kire kire niama no. Okay. Yeah, that's it. Yemfa do twa to hati. Ma joy. Yes, okay. Udin baby akasafi. Yes, sir. The friend say Akwasi. Don't come ma fidie no free wa no kakra bi na kasa ba minti why. Pacho radio ni ntia sema ka bia yanti o. Sa me cho. Mami number 1. Oh. My you. Hello. Mr. Donko kasa de my ento ne wa na o ne yan kasa ko ko e wo ko fodua e bi si wo so de bi ne brother bi to ne brother na wo dwi na danfo e wo no ba e wo ko fodua ji ba po Penny no easy. Back when you're the family, you can't ask it to the Kunwo or Yoko. I feel will be quiet. And by come dancing away, come dancing away. And I get us to make one, because could be
Or school benefit over here next week. Adam so well, so good that to see you. When is also not for the back. You won't school be a class to take them. I'm paying good thing. The coffee among the yellow cream. Oh, Jerry is my money. Okay. It was 50 years. And no one. Okay. Yeah, that's a PY. It's a better. You. Yam for free be a view. Nana, Obertray case, your hobby, and I'm Minako. Okay. Nana, ye be your Henny Yako. I'm unfortunate some community or hopper. You. A tear for Nana ye be for grandstand. My baby, but no my Iraquano. What will free Yachi hair bending in a Dr. Mensa Kofagunaka. Who drag grandpa be on bottom pan no color do beba. Do bomb this and a ye beer. Who free and cramber so. If you just in enough for Graka and West Johnson. And I to way the be I can't me see and name ye program be. Missy baby by ye and I obey my back up who was school and here woo or Casa Brow beba. There you woo. A dear to our Nessia area. Yamodin share when you are here. Is it Cassam, ya Juma Sabi Bibia? Nana ye be every day be a me Juma. If you are on me point too, the Bia 6 to 6. Now my number is 0243 13 45 35. WhatsApp number is 055 76 67 510. Fratia for Obia Biamam. Obia Oba me hono. I come for the address. I drop a phone to be a comfort. We don't put on any be this woman, baby. I will be a you obey me, Wallison. Coco. It's a Miss Ramo, a brother Pamwa. And I do my years and uncut crying a wood ya, and one memo in ye, yen and a witcher, and one memo in ye. It's a brand to animal. And you may medrono, Miss Row, medron that no body. And a 3 million crab in answer so. What I want to mean no about 2 weeks grano. Let us say and son now question me boy. No credit. Want to be no da. It's a bra. Maybe be an why I'm married. Miss Row may come on no cratch room. My any Peters. Nebra be to be. Would be at her I saw for them. I didn't say for them. And an animal. I'm not till free 80 there, mammy. Uncle, no uncle. Uncle to Obimona. Miss Row. I did be I am maybe I'm a sebra. Now, but now, yeah, about radio, so I saw a becker. It's me church and munina, now will be our pem one, bra. I teach you power into me a crown. The papa is so that's all the bear, or see, well, to know by you. I know my meta. Or see, or problem, no, Mount Wickachen said, and I biana, obey me, Abuano. Inti Pacho, Cunyano, Monfak, okay. How do you want to be in Trawa, Pacho? Could they say now? Ye tear papa is so not some more, dear, but not some so a papa, or also so you who the air. Sasso mosquito spray, but what the animal san cabby, Sasso, dear friend, cum tuntum preco, and trust it, and money, my near may be and sell nan tuntum sell life in Kakao, your home after one cata, and near my engine some and for malaria be amro. Copesasso. Sasso mosquito spray, and only a friend say, cum tuntum precon, and social woman, and in a quail, Oshia, Oda, Wadana ho. Samara Company Limited, and a diaba. And I say, we're for 0246 864798, 0246 864798, Nano Macassa, Laxilla deodorant spray, a mammoto mum, and I be the idea on penny a dear bone, will be me a spray, a goon who's here. A mema dear ho, a ma dear ho, Randward legend and a storm, a mema dear. A ma dear no a obsession, instant crash, and a mademoiselle. Temptation, a ma, and a memena will be here to me, you subi, unyas canto, or dear way, they are not tobacco, so, yam papa. Food and dress word, adjatum. Upibiata, cosmetic shop beer, no drew, KGTS Dubai, a busso, and I say Prudential Plaza and share the moon. Mrs. Anochi Plaza down where 0240 15 2204 0240 15 2204. We buy muda bitters. So at buy muda dia oda is all bamu.
unya bona da baba bona bonu nyo ba aba bona de afi utum say yes uwi bono ba mpam so a ubiebie ne mamu si mema na mu edidi kama by movites eyensa yɛde abadwa so amansa nyina yɛde ho adanse sɛ ɛyɛ kama ɛboa esiesiw ma odidi hyehyɛ fefefe tipae ni mango venim ebi wɔ baabi ɛtɔn sabia na pedodo to a na wafrɛ by movites panyimfo 0557 911 946 0557 911 946 0557 911 947 na ne mpanyimfo atwetwe ho enkommo na eno ano no mepache bia kakapɛ agye ofie aboso ntafre agye ofie aboso edrat sɛ yɛde aba a yɛde spray fie yɛde pete fie man tontom sakasaka kakahini ɛne fie wura nom ɔmo nyinaa adwane no yɛfrɛ no la show kila bewula show sɛ ɛyɛ kama papa we free born agro limited ɔmo na kofa ɛyɛ King Kong we decide ɛde bae no so aside la show ɛna de aba hwehwɛ la show ne King Kong a boy dwuma yie dika mo man sɛ nyinaa gitum sɛ ntontom kakahini ne mo wo fie nyinaa no ɛhye wo mo ase pam wo mo firifie ma asomdwe ba la show osikela bewu la show opebi ato Bona Grow Limited for ne de aba 0246 519012 0246 519012 na one mpanyimfo atwetwe enkomo eno ano no we freeze farmer trust for aso ye ene say said the season e wo no de say yare enko amiti nyina amje ho anyi miti pa me hwene nyina block enti say wo penu pa e beboa wo na moja di afrusa na aye nipadua no adwuma yi a wo de lumitrust e de aba malaria na aba ono no ma na agya wo na afentempetuously na malaria ne ko na ho ato lumitrust na eye adwuma ekum eye malaria etu ase ntentem ana afi baby vite drops and syrups enso ho boa ma akora no enyini eye prom fe noodle gel baby na ebu baby na eye ya fa bi fifa so ebeja on tentem ama ho to bioglobin syrup and the capsules enso the B12 iron ashimuma acid ene de keka ho nuare no nyina no ashimuma ebe afi Trazor 400 de eno de frɛ no sonsono ase ekumu sonsono eyam sonsono se dinam hwan na dawo yem premre ni na nkanini ene akyere ene ayewowo pampansra da koragu yemu a eye Trazor 400 ene be hye wo no ase Trazor 400 eye dress farmer trust na dia ba opebia no afre 0561 088666 0561 088666 na ne wono atwetwe ho enkomo na enoa eno Jojo vodka mix Jojo na eyensa Jojo onomo a kama papa gugubotu mu na enwunu pa na se we de serve eyase adwabo ase party wedding any adoring any program bi ase otum say yes any giaba omodiana kope Jojo vodka mix na wa be there dance Jojo feel the punch in every sip free Oak Barrels PVT Limited ano diaba amasama enkran upebiato a obolo ho no mo se use divine favor KO anabe frempanyim for 0536 947759 0536 947759 na woni wono mo atwetwe enkomo eja pie wani mu ai na afi fa nsa yesede mai ya na afi membua wasem no sede mai ya na so be yebie fa akunwa ne bere ni mu na akunwa no de ba emba na fabrai na afi sede mai ya eja majo eja ya fra osei pa cho ya from Peter Mantarako we dey ni be Greece kasina nankana okay wanya mfie say we 66 years you called your son ni on ofe ni on ofe pada onya adwumade ana me adwumade ba I see yo usu de ni bio me ya from Peter Mantara Ako Amantara asijere say Mantara no ese se nyamia dia wo kuramu yie sombu manyame
Mantara. That's Okay. the meaning. Okay. And Akono. Just me papa no is sujeni. Now no ba was starting with Fantimam. No more friend. Akon. No, Nidinu Kra, one Nidin the Idana. Yidana no afa akon na aka ho. Dia akono na akono dini. Okay. Ti Mantara ne de e papa din. Me local name no. Mantara. Me papa di Yekurum Kasa de to me. Yo. O free the buy. Me ti Kasi Bost. Kuma se ya. Ya. Na e di adwuma. Me sisia be wo pension ti me ye ball adwuma. Ade na e di adwuma. Me kira there for 9 years na me jaye na me civil service na ba retirement. Oh, okay. Yo. Eja dia ha na ye wo. Edi asem na to de na ha wo. Yeah, me da se bebre. Dia koyan say just 2018 na me baba ku o ya le sana de ne koya no me say o mo bon dua o wuye na se na hu so mo bon dua na de ye di asem ne ko in Shiraya fan Antoa konfo ba bi wo no tie koya na konfo ba no ko kan say ye no krese ye duopo tie nkodani tie ye ne dani tie by then na kula no suskura no o yare 2018 no 2019 naja yesi ya dani duane na ja ye ne koyi tie uma na me baba kunsusu ono susu dikazo ono susu yare di senti So, okay. Nana, the shema me with so down. She say no problem. What's up? So be fee. Baby fee. Memory fee. Nti oba no akufie. Yo. Nti no na wanu so ya but wanu so ekire no wanu so ye galamse sa. Nti wo January this year. Oba no so be wuye. Wanu so be wu 26 January this year 26. Me see March no. Yeah. Afide wo ma mi susu mi hu na me 9 start yo. Wo so na hu no. Te ebra bi wo de me hu de medical hu na no. Afi be hu mi a. Isi so. Me dia ko doctor medical ko ni what? Nye na ko we remember hospital we are doing yeah nti me ko hospital sin sana me sa yense okay obi susu tu me for say me franko osofa amankwa me ti mo obi edin me sa ko sa manya na obi tu for say da bi me famre na ya biba ono no betimi abu nti susu say oba no dua no bi kamu the wu da no 26 January no eba o the 26 January ono susu say esi de ne ku no say me busano before so obe wu no kura me busano say wakofo bibia na wasi de me kan bibia wasi de do susu no ono so na hu no say de oba odi ye yae wano kura po de no hu chemi no ne sanyina na nanim nyina hu ne ya interesa na ai baba me yirba ku kacem se da bi dia yen de e wo se odi ko baby na ko henya sabia e betima ba se bia dia na yesa no manti man nyina tina man basa tina man die ntitio de ye wo ba na no bia na wo so ye wi se me nan hu no panyin no so de no hu ne sa ana wu kitwa kitwa ne de wonu de wa hu no wan de wo wuyi but the children no see will be scasamity no your driver no we use taxi to scasamity no yonku be board dia one day one ana wo so see wo hu no nti wo so dia na ma wo so hu ne me say me see binimu say me hu na say na se nyina atatai say it could be liver problem e bit my say kidney binimu say o e bia bad diabo nti the best and say yanko hunu nana konfo ya bina wanna betima interpret
no anti na de nam wo so mfa obi ade no obi ani asem bia no obi ani asem no obi anko yenya hwe yede na obayare tutu bi ba wo so ana aduane bi kam na wo a wokosie na wo nya ho tutu so ana anu na ya ntumi hunu nse me di to amwa edio tu ye wache when fancy 3 weeks ago 1 month when I started me of course with a doctor said anyhow medical kwa scan bi wo matter me kwa scan no me see me heart no open by 0.62%. Akoma no yekesi biye kakriri na mkaso ke dio no mbetimai no sa mentwa na specialist mbra me sa ko ya wase wambai me ko the tetan wase wambai na wasa kire me semde me mfa nkwa aboa kwa na me simi nim ho no specialist bi ho na nka wa nkwa twa mami asa na me se David sa die enye entina me sa de ko okay yeah so far santi bebem na yahwe se ifrihi na answer na yenko Dr. Bibi na so ye papa na wose se edrunkwa esa yade anka hoto wache no ono na atrasi wose edrunkwa ansa yade ehia bibi se yade ne mabi ekeka ne mabi ho na bibi beka bibi ho ansa na edru na timi aye adwuma yie Dr. Bibi no yenti ne nsema ode nam enwumre doc yemajo na ho ye de ye de janasi Dr. Bakopa wasi edrunku ansa ya de ono a ne Dr. Bibi enne doc wo de ko ne sei meda CP anchia sonko enkoma inshira 104.5 etiefo ne afefo nyina sei de bia ye kase edrunku ansa ya de afi nipa dodo na atiase age atum ehunu sei edrunku ansa ya de ampa opanyin kase bi 91 years na sem nyina ne se efi se na nyifre di kakran na ne be masem no hia na ehi na fon na efon ensa anya adwuma 2.5 years ni anya adwuma 91 years the be man so fon na efon na wo wa china to what big hands natural health clinic nka na ofre Dr. Bibi na wan frame yanta no to so mu bunu amu na sum no to na mo baaye no ni mi be di hwemu 1-on-1 na me di afidie ba dwemba no hwehwe na me ma ni hunu se ne be ma no da na ada na enwuye insanse be ma enwuya be ma nwuya ne be ma enwu me di afidie no hwe na me kan se opanyini wo be ma na be sori o se mi 91 years na me se me ya we na be sori ne en sori keke e be sori na bodwuma se konkomafo agyan no so sidium etimi ya no adwuma insanse edronko ensa yade me ya no adwuma na me gya kwan ma no koi na o se ne yere mu ya me ensa ketwa na owo mu no e wo 44 years eti papa mi gya no kwan ma no kwa fere me wuse 91 years no be 4 days wo frɛ me doctor na me pick it doctor she said oba se me ho ya true and am say ho ya true say wo ya patre na ya adwere wasi jajajaja mi himo ba no ama wo se me ho ya true na me so panyin safa de wuji tu mi say edonku nsa yade wo se no kro true do makoha na me so o maduro ni de nkayo eduro no de nkayo kroje na ebom na wo hia biribi na wa anya ntiro ene ma eduro no hu se anya adwuma ama no obi so oboase papa bi so oboase ono krade wa hya mebo because so otwitwansa aseton papa bi ba wo se doctor me be ma no 8 months ni en sorry na ehya ase no ese peja me du me yin chan afon ese peja bia me du me yin chan afon na me se na peja na mu ode ana o se doctor peja emu hyeda nya den but me du me yin chan me piapia hima na yi na se say dia ha me nya du ni chan me ye ne den entimi kram piapia na na me se edi se 8 months ni na me so ka wa kuma to yam na o se doctor manum nuro na me se wonum nuro nko a o se manum nuro no sa se bubo nuro bi din na me so edu ni de nkeye enu we a wo kan na yedu papa esanse ya hwehwem ni ya giatum na mmom wo enya duro na wo hia duro de wo ho ba wo hia biribi ni maaye ni ntino ana wo kyerɛ me sɛ wanum na me kyerɛw me de afidie badwemba no hwɛ na me kyerɛ na kande ana me gya papa yi kwa ma no kɔye na wan frɛ me biem
2 weeks time so na me hu ase na nimnie oba no na ode oba baako na ne kunu edi umachi ne baba ko ne kotodwe ne sisi ye ne ya ba baako so ono so sabi o se wo afuo mu ye adwuma no otwehwe na ama sabi stu kakra pese agegye no enyam gidi a wanya ntino oba ode nipa mionu edi nachi edi aba enti wutie Big Hands Natural Health Clinic Dr. Bibi na se usisti ukotodwe agegye wa che wo ba ma wa ususu se wanu mamaduro nyina bi na so wo ba ma no enya adwuma enti wo de watodin se wo ba ma no awu ene watwa fufu ama na tonkwam kan hu se mesi aduro nko ensa yade na be ma nso hu ya ne be ma nwu na ba bia wo susu se wo be ma na wu akodu no obesan na chiaba obete apo na obewru nchen na oru nchen keke obegina so na waru nchen na badwuma se konkomafo agyan an esan se aduro nko ensa yade je me number no je number no ne nkomo number no ye 0240 94 11 95 to go asia na tro 0240 94 11 95 when number who say my sorry frame ni entwetwe oyare no ho nkomo de bia meka asem bi kire wo me se hwe wo de enti a woni padua no wo betima num nuo bi na wo banum aduo na kwa che na anya adwuma no eya na ensem bebre ni nyina gina yade kro a egege wo ebetimi aba se wo osa tie nkomo yie na osa na wo no aduane a wudi aduro papa de wanya o tie nkomo yie adu papa de wanya na osa na egege wo no wanya hu aduro a ese aduro ni ye adwuma na mom aduane a wudi ye ansa na wo banu maduro no sa aduane no edika se o se do papa na oru ano ana doctor ne de ama wo se nke meye wo hu adwuma no wo moja no aduane na wudi no edika agine moja no e moja agine nso aduro ntimi nya adwuma wo aduro no koma anya adwuma tie nkomo yie die ntini ese moja bi timi gine very good obi wo ho a yare na wanya no ni moja no o kusa yare na enche beko because onye predisposed to ne yare ni moja ni hu akwanya se sa yare ni ebetinam na mom due to one or two reasons bintinam yare na timi agbaru moja ni mu etiafa so obi ye O positive kro na hu so oye highly acidic person na say the level of acid ya woni moja mu no e very high, the content ni very high. It is said the pay ulcer ejeje no say ye gastric ulcer, say ye peptic ulcer na ni pakro ya oye O positive no because of say oye highly acidic person nti no aduane ban na obedie na ma ulcer duro papa na obedi ama no atimi aye adwuma e woni mogam tie nkomo yie ti say ni pakro ya hu wa hu aduane esese wodi na okodi enuane a ni moja ne mpe ti say aduane bia ne nso so contain the level of acid near very higher ebe gine ni moja no enti therefore aduro ni ntimi nya adwuma yi enu ye han so obi oye O positive obi nso so ye A positive ono nso so ulcer ejeje no na because of say eni no ne ulcer no oni hu akwanya ye wo yare a A positive fo no omutimi nya based on the blood type no enti ulcer no A positive nya ne chefa no by due to one or two reasons bintu atimenya ulcer no e ba sa na ese wo consider aduane a wo die ehwese sa aduane we ntini moja ne pe se moja na kade ne sa aduane ne dia ene adu papa na wanya no e be wo ulcer no nkonsa enten edi afri ni paduam eti utie Dr. Bibi Big Hands Natural Health Clinic me kire wade bi show de bia me kase enuane a yedi no emu nuane nuo mahoodi nuo tumi a titi nuane no mu no enu na yeni paduane hia eti obi nso so etieme diabetes ejeje no wa batla wa ko a che enso still diabetes no egusu ha no na diabetes so ye yare bi a eba ni paduane mu a de edi kan ye ne se enuane nuo a ema ni paduane awie mu di no edi kan ko attack sa enuane nuo no eti first obi o diabetes bia no o nutritional deficiency adentra hwe ubon say na dehwe no de bia o hwe ade ana nani ye ne blend because diabetes no nutrient na e kwa boa nani na fan alpha carotene lutein vitamin A no e ma nani netima adjust from darkness to light and I say e ma na ehu na de ye no because of say nutrient na e boa nani no
diabetes na kwa attacking into no ono no wanya na nutrient deficiency on the system ni mu enti obi ba won hye da hunanim ye husi asomasi ba but won se nipa asomasi pote never won so obi ba na ni so ye the blood who are you to say the boy see because of diabetes no ahye sa nutrient na wonimu say nipa kuro yin so ebia ono so ye bema na diabetes ni boru ni nipa duam no enuane nuo na enuane a wadi mu nuane nuo na ne chefa kwa akoma bema na efen aphrodisiac property no a bema ni hia na ma bema no nkontabu aye fe wo mpamu no de aboa bema ma bema na tima wure nchen na tima gina sa gina ntwi na tima bodwuma se konkoma fo agyan e wo mpamu no ne dia no deficiency aka no enti ama ne bema no onya atenka onya inner feeling bi se onya na yere ho anko obekọ obese otibiwe be me bekọ nanso obegbo be ma na bo be ma na ensori hebasa na yiri ni betimi dia na hwe na tonta ya bibia kafra ensori hebasa kan hu se Dr. BB say ebia na diabetes obi won so na dia pressure kro na anso tie o blood vessels no mojantri no ayeketwa narrow to the extent say the quantity of blood asm obema ni timi receive together with essential nutrient ne oxygen no na timi ma obema ni timi erect on say timi be gina ye na erenche na mu aye den no betimi ma bema na timi stimulate ye no nutrient no wanya enough because boja na e contain oxygen ni nutrient no dodo na ntimi amagina bema mu to was emu ye say heading kakra na e da form say tim emu ye say heading kakra obesisa guma pie betu ni nyina ntini sɛ wanya aduru anoma nya aduru anom so still ɛda so yɛwo ɛsan sɛ aduru nko ɛnsa yadeɛ ɛba sa aka hu sɛ wɔbɛfrɛ Dr. BB yɛ number yi number ne yɛ 0240 94 11 95 0240 94 11 95 yɛwɔ ahenema kɔkɔ bɛn baabi a wɔne yɛyera kwan fa number no memfa ne kɛkɛ wana wo frɛ no monster mi wi anoma frɛ me hu mo frɛ pa ba monster mi wi anoma frɛ me because obi frɛ me nura o si doctor o number ma pa e number we ma frɛ ni pa be 17 ansa na mi nya wodi wa hwehwɛ number na wo hu wa frɛ amanfo bebre ansa na last minute o nya number no afrɛ mama ka sɛ yemia eti store Dr. BB Big Hands Natural Health Clinic ahima kokobin eti wutie me da bia me ka asem bi kyerɛw me se betimi aba sɛ wo de ne de eye prostate bi na agigew na wako anum hu nuo papa anum hu nuo bia so still prostate nda so gigew be ma bia so woda na adwodwon so more than 5 times bia be ma nya adwuma ye esan sɛ tie prostate na ma wodwon so more no dwon so no ya acidic eno kro ya contain heat eno kro ya very salty eti sa nwoma miensa fa oduru be ma be hojo be ma no ti be ma ntimi renchen na wo ku prostate na opese kwa ese wunya enuani nuo bi in abundant form or system ni mu enuani nuo na ye fa ne lycopene no ansa na wo prostate ne betimi akofom no this is enuani nuo no wunya a lot of side lycopene no e wo system ni mu na aye foundation aye fapem bi e dia masadu papa na wanya no na preko petimi aye adwuma dia mawo henti wanum prostate nuo ne wanum na still aso jeju aka hu se adron ko nsa yade de bia so me ka kire wo se e betimi aba se wunya na mu yare bi na namu yare no wantimi ankuni ye enti ama enamu yare na timi ayeden abawra wo bloodstream ni mu ama ne akoda ne disseminated gonococcal infections enti ama wo be ma no hia na ehimi ma na emem sa na esa e ba sa kwabra ne timi kogina baabi dwonso de no so rehwe ne be ma de adwonso de ne nsa beto no trousers mu odi be chiri mu a wo ne be ma na kampeso de adwonso o pese wo ko sa infections no chronic infections na atena wo so say gonorrhea syphilis chlamydia genital herpes genital wart enemu yare ahodo no o pese wo ko na kwa me pa twa de bia me ka kire wo e ba sa de wodi beye o system ne be ma apagya o system na nourish o system no be ma o system na nya fapem papa na nya nyina so ma adu atima ya adwuma no ene na me ka kire wo say we hear a lot of anti-carcinogenic properties, antiseptic, antibacterial agent, antifungal property when you aduro wakope biato adu papa ne de wunyaye nanso anya adwuma esanse ne aduro na wuhia aduro de wobehia o na mom bribi ba ansa na aduro na ba na bribi ni ma ayenti na wanu maduro enko e ba sa kai se Dr. BB se ni mi ni ahia one on one fa fidie badwemba no hwehwe ne yehwe de atosini sanse fa ko hye no se wan fa hya efito ebi nso a wo ye be ma o pa awo oni wo yire maya awo ne mba wokoye yaka no ma bebre na cho enwoma miensa na tasi a owo ho kwan oba bi wo ho a de bia me ka cho se ba sa na uhia estrogenic food
bɛrima nso hia testosteronic food enti sɛ wapa watch na sɛ ɛma na wanum hu na mfa ka hu sɛ this all big hands natural health clinic Dr. Bibi na ebia betimi facilitate quicker conception ɛde ama wo because ɛnyɛ aduro nko ana ɛma nyinsan ba deɛ na ɛsɛ nyinsan no kwan hwehwɛ na fa na kadeɛ ka na wo system no ɛnyɛ sɛ ɛnɔrhye system no na nyɛ fapem papa na madu papa bi atima yɛ adwuma na deɛ wo hwehwɛ no onso so won sa tumi aka wati nkɔmɔ na se saa so na wutie mi usisi no koto yaka watompam ebi kura na stroke usisi ɛyɛ wo ya wo nan ɛyɛ wo ya wontimi nante kwabra ne da sɔle anopa trampa so ne hunam yɛ de ya ahye yɛ sada abon wontimi sɔle ɛyɛ de ya anso akɔda ne ntesa de bia wo da nyane a ne hunam yɛ de ya because of say or how be bow system nimu na wo how no atimi abɔmɔden apamo dia ehwɛ yawo so sɛbɛ ya yawo bi ntimi mfa wo nipadua ne nomu ɛmfa nipadua no nkɔ ɔhaw mu because yadeɛ bia ɛba system nimu ne pɛsɛ agyegewa ɛdi kan the pains ɛde yawo ne breast system no na bibi nso a defense mechanism anase defense nutrient a ɛtimi defend wo ɛfiri saa yare ahodoɔ no ho no ɛyɛ fɛ ne pain saa pain no sa obanum painkillers obanum aduro bibia ɛnyɛ adwuma ɛba sa ka hu sɛ this one big hands natural health clinic Dr. Bibi woni media share one on one saa so na wutie me ebia na ho ayɛ diama wo ukɔtɔ hɔ untimi na obɛfrɛ na ɛma ebetimi aba sɛ pressure diabetes koko infections bi anase yare bi apamu choline na ehwe wo na so de promote enna no de ma wutimi da na ho na wutimi so so obi kura da no ohwa nkromo because what dako deep na so o sa choline in abundant form on system ni munti nana ye ne da ma wutimi du deep entino se o how be raw system ni ma ese wo na eno ni bo nka ye se o system na toba ha e wo nuani duro bi eba sa ba bi ba ko pe na eso wo hwehwe big hands natural health na choline na asam when you duro no koto choline no ye kyerɛw na ye hu say yo when fapem no because for question one fan sha ebe fiato ye kyerɛw na kadeɛ na prekope ɛna na timi aba ma wo so atimi ada ama wo hu asisi wo ho so na ade akyi an wakɔ adwuma so eti wutie Dr. Bibi kotoje ne ye o ya usisi o ya onsa ye otititi de bia nipa ba ko ne nan na anansi akye na ne nsa de bia no honam anansi akye obi mpa bo ahye no ebe woro onhu disi pre no ka kyerɛ no maame papa mpa bo na woro ansa na wo hu enya wa o hawo bi na aba saa hawo no wanum hu nduro nanso so nya aduro nko na wo hia insan say fa question one fan she fito bra because e basa we hear a lot of circulating carotenoid food enti bra ne yenchecho yen fix nyoma bi na adu papa na wo no enya nyina so na prekope de wuntumi nya no wa sha ase ayo e basa hwe big hands natural health clinic oba white how wanum hu nuru anuma me pa atwo bibi ba ansa na aduraba ti white na jeje wa che na wo de ne yi sesabi akatoa mpo a enne watwe fufu ama na tonkwam hwehwɛ big hands na wo nsana yɛ otititi na sciatica na ma woto ase twetwon na agyeje wa kye honam yɛ yɛ na wotifa wo free migraine asoro ben agyeje wa na wo da enna no enne mele na wiedu so wo ba hwɛ Dr. Bibi akira kwan gyeme number na me fa masɛm kɔ wie gye number no yɛ 0240 94 11 95 0240 94 11 95 etu tie Dr. Bibi na sa wo be ma sempa na nkoye wo be ma na wo si awu koye to no enwuye wate enwuye na ka wakoma tu yem ebe sole na nsole kwa be sole abu adwuma ama woni gie awie wo payo chi number no na me sorry o how bibia ha wo nsa yo tititi usisi no kotodwe te bia o tifan ya wo ya ananse chiche wo nsa anu wo femfem sempa ne pa bo ahye wa na aworo utime dwenso prede obi okra enamu yare gonorrhea bia wonya nti no ne dwenso no ba sope kakra na dwenso no kakra na dwenso no obi nso kogina ba bi so opeso dwenso ne ma be taking be 5 to 10 minutes ansa na dwenso na aba okay so Brian fa ho aka de enkan na preko panyame nam yeso emo a wate ti be ma no me so wi o be ma no se wa mfa ma big hands natural health clinic na se wo de nam tenten wo me pa cho ete se de wo pa krantiawe na wo kwa akɔhwɛ pum ti nkomo yie o be ma sem no ensore aye kitikiti amem ehi ayira eni gonorrhea ne nam yare bi ha wache na so wa ma Dr. Bibi big hands natural health clinic ete se de wo pa krantiawe na wo kwa akɔhwɛ pum akrantie nyini wo pum okay obi aso ni wiase a wo drive car na ne petrol besa no baba ria choba emekwa filling station wo ho
yɛne wo haw no ho filling station bra yɛnkora ne pomasi brɛ ma wo na nyame mfa yɛ so mmoa wo na deɛ nka wontumi nyɛ no saase yɛyɔ wate mede me number ne to dwa mesɔre na makyerɛ makyira kwan number ne nie bɔ mmɔden afa ɛmfa no kɛkɛ fa ne store number ne yɛ 0240 94 1195 0240 94 1195 0240 94 1195 kan you say who big hands natural hair clinic Dr. Bibi ewo ahenema kokobin new site junction be dia taxi for original no a pound for tonton pound busa flalina big hands ube hu ye me sorry frani atwetwe nkomo yada say Dr. Bibi de tenen kano wasi tumrika na bra na omwa chede yare ne tie bia ye papa yin so eda so ha sei yare eku ne ba enu abi no no so ye no ne ba mienu ba ku di kan wuye 26 June 2019 na ba ku so be wu 26 January twam ye na ne ba panyinu di kan wuye no ni yare ne se de ye no apepepe no no so de ye no nti enim se dua no hunsunsuaso anase papa yi se be nimfie wonye adre 65 years 66 years matiso afa ba konya de keto okay if you schedule sensia na ebia no ho enyini mu hawo no bia na so menyini sa cause ne nine ne sifom no nyina pagya ahihye papai tu dauda da but adia ba chino bu hu se humene nye humen temtem ebe chance na tiko oda osudai bi wo na mesunda yakura hu samanfo kura nipa o mu ko da ntimi hu no mu ko din ko mokura ya na yemu wona kwa so no odwo ko no kwana na onam so saa wo ko no nyu bia mana mfro so saa wachi no anso wo kuro tiama me mesishimi di ba osofo asante ehufia osofo kwasi je papa de na me in fact unse obusa papa nsem no were very good recover and recording things na kwasi de me huni o se ye na papa no na afrim ena eye nkwala na ke beka se mogya mu ya de ai bi na de odi a translate ya man ko fa ya re papa but here is the case ni ba mumu rider ene free ni ba no so na aba ne baba akoso ena aba papa no so die ngomoni you and here is the case papa no say ma ko hospital ha ma ye check up ma ye we still yan hwe no ekwan be say nsoso opanyimi pa cho wakofie na ahwehwe mu wo fie because mo de ya na minim se bibi sa asi a motae ko fie ekoye abisa ekohwehwe waye bibi sa na makofie on say first de na wuye no ye makofie asa ko makofie 3 times kura na okoye no ma ye amamre esienu on say ya science say ye esienu foforo okay ye sa amamre ni nyina wie okay ke chire no kura na ye papa keto bi wi ana omu ye nam ko fa sa yi ni nyina ka ho na ye no ya na nyina aja no kwan aje say we na 26 January ya na minya mfanko kofi enti kwasi se wo hwe ni nsem ni mu a wakofie o na mi wo ayi kakra bi se okofie no omu ye bisa ye kire se ebia waye bibi ne ba ni aye bibi because ka se bia nkomu hu akire kwan but so ma hu nso a enka chi so obetimi asa ko deep research about that am ye hu so ade no efiri ba na asa efiri ni ba no ebetimi abase nipa no obo odua no nso ebia we boy extended to the family no eno nso betimi amana yesa ana se bibi wo hono mo a ebia asem kon papa yi ne mani bi
but omani mienu na ebisa ho bio ebi ho sisi a aye me first wife no me no akuta nkwala afọ na mienu omonya saa ha oni bia na mienu na aka boy and girl de ho omunya bi debi ana ada wife no nso ada wife ni de won so me na wo three wa musu nyina wo onso bi anya bi then cause it could be say there is something bibi na ekoso enti papa me de me metimi aka ba ko ne se nyame ye wadom baby a obekọ bisa wo mokosin okay se uma ehu di kan to so na okotena sunsum frɛ ni anim se ye nsuo se ye konfo se ye sofo na wo ka asem na wo ye din a emoa bisa question yo adenti ene firi mi ba so asaba baba akoso aba me so wo ye den ofa obibi why no fa ni bibi busa question because koba say uti sunsum frɛ ni anim na obusa question na mpa say sunsum no ka kyerɛ na obe tresi aka baby ade ni fi potin dia dey ade a kyerɛ na owia obe so ano kwase na nsa onim ma babadanfo bi na oyɛ sɛ opɛ ohun ni so o sɛ wo te sɛ bi a oyɛ so the oye akra mu nhwehwemu ane wo sebre mu nhwehwemu ma menkyra de we mu ye wo nkrabia mu nhwehwemu eno ye friend say destiny ane wo kan say sebre a friend say fit sebre nso nhwehwemu ansa no aba wo kra a wo de otu mu no niema wo pɛ ene niema wo mpɛ on sa niema mi ensan ba dodo na hwehwem ye nu pɛ sebre ene nkrabia mu nsam na taika ba kra mu nsam yentan nka ti madamfo no ko obi ho no mo o ka kire me so opeso ye nam say no problem into okoy could you believe say okoy no na sem bia e see so many years o say that time no be 25 years as a boy semi and of farm ma ya mienu bom no nim so mo yanuafo cause it asem ni ye pa o say wo okwa asole ye hye ne nkom okọ ba bibi nko ya okọ abusa ye busa none of them antimi anka nkyerɛ ne sɛ woni mmarwa mienu bi adɔm yɛ mojafra but okobusa ne kra mu asɛm no ene yi ba sɛ sei na asi na wo kra ne ka kyerɛ yɛn sɛ yɛn ka kyerɛ wo sɛ woni ma mienu bi adɔm yɛ mojafra enti okra wra ho ama wo twe ne ho firi ho enti mine ɔsɛ mine kan yɛ to me one voice wa send ma me kan yɛ to stand sɛ agyen so yɛ weni ansa na ne kra na asa yɛ de bɛn aba eti boy ne ya o me ka say papa in fact me ho adwuri me because afa to say you reading the star ne sa ne man de wonim sa ne man na wa ye bi bebre but don't say ade we nko a review secret enti opanyin mesrew say o ko ba bi sa busansam yo mate busansam a ebetimi aba kra bia ebecho say mo one o man nyina afri wu a mo be komo na nansam amfie na mo achi wode anie ade we ne mo akodie enti na de sa ade ne de ben ebremo because obia o kra o achi wade ebetimi ba say wadi kra achi wade ebetimi asa wo niam bebre de otimi yare bia ba ebetimi de ha bebre aba enti ubusa sa ade a ebetimi ayeden aboawo mini ya bi so obeboa o ye mpa wo beta ya kiri minim so okọ a bibia be dey ebesi ama bibia aye kama kwasi okay osofo asante na ote ne nka no fe yema ya tiefo kwan na mosumumrem bi ke eduga sovin minia wapom tete me wacho kwasi ka check ke edu se me nsanka me meat pan me se me to meat pan ebeba meat pan me ye hu ovin me na me ye ovin na se na ye ovin no ntinya enya nsate my start but me nya nwie onya wie ye wia ye obaye meat pan me nya be 100 meat pan na me dia gu fridge mu ye kamatu o sori no pakra o ye wa waditia ye kamatu na wo dia twa meat pan chamon de o bra panyi kan no nti speed up na yenye ne oven na fe yem fan to pan no meat pan famra gas oven papa pe feed ya ye ke edu so am ball like se no misre men koton kwa nchen de no wan hyehye ke edu gas oven papa pe feed na because you say ade ama ke edu so last time bi na me catch and say we are scientists by born say who reading no kwachiri a those people omo ye light omo ye niema ye very you know oye bia okay and it's all study na
omre won adwuma no to nim de oya ideas ne ba no wode ye nokre nti mo hweke edu achi kwan na omam de edu to pan no bag ba ko mienu miensa odi gum an ti na atonya fe na akoso funu no akobubuja edi akogu funu no mu ayi jasra ma free mu atopa da bi gas oven na nkasa beto ni nyina de ama ke edu no sambola kese no de ma de no aduane ofie bena say 3-4 benes a oven sa wo mu fie de ni nyina ke edu na eye no ano no chairman me mo adwo anwumre me nim se nyame adom ho ye ma yenkwa ahoma no so na yemfa ye frefo no so adwenche me pa cho udin ba bia kasa fi. Hello. Hello. Majwe. Yawa. Your floor said I can say free. The family some can say yes and just yes. No mama ntiwe. Yo. Ya da masini mapa. Mudi ma gana mai. Bini musa papa no wa bana. Oba ni jidi nyina gina. Na ye bi isu. Ana papa sofo so se odene mpa wo bete ti. Dini se wanya bedum ho no de bia be koyi. Ni mama ho de. Ene kwantensia ho de na de bia mu afo. Da mo ati. Ya da sipa se wo so abamdi. Majwe. Hello. Aha, udin ba bia kasa fi. Me kasa free mampon akrofon so. Ma yiti on free mampon. Yeah. Accident dia be si o nya asem kitwa I principal. Tambe. Be enumre ya be self ya. Enti se ujira ho ana. Me wo ho pe. Dia ka be na nya. Police car o mo yi. Police car na be accident. Police car na be accident. O say police car na be accident. Yeah. Oh fire. But you say enya accident e wo hefa. Mampon akrofon so. Ade ba le say. Omo di street na me kawo na krono so ayi kakra street dam ewo nti ebomu nti ebomu no ne tai no den etu nti wenya ayi biama bas ma boha se aye imuni pakra no ye kasa esi ade ebi kura obi afiri mu omode ne ko kai ka no na apose fo nkwa na timu ana me pa cha ya apose fo nkwa please ka ayi fo aba fire says aba ha no ebi awu am ye de ne ko me pa cha ni fa be say eni pam yenu ana me hu se o moyi o mo a ye omode o moko na ka ni bus ana say police car small one bi ana say na tie bus police phone kwa na tizim o me say police phone kwa around 30 something ana na wo o mo ko yi ana ne ba o mo ko yi se ze mo ko demre se jura side ho seku side ho no chafe no mo ko afuna ko mo ko no mabinya na accident the police band ana what say police band ana mean omoyi eson on pivotal region eba cause wow omuni asante region okay can registration number ni saying but you just me ben ho kakra ben ho kakra na yenhwe na yenhwe say police for panyifo ti o mbetime attract ehun saka no baby free bar na baby a omo edo mani kire ye kire say akwanhye bi asi wo mampon akrofon so na aposifo nko na tika anim ama the all report teacher say binim kura free mu omo free voter na ebesi akote yeseku eyi no omo ko kina hello yeah GP yeah GP 412 yeah GP 412 yeah okay car na huso ni eden black car yeah coaches ibiana bus black car
approach for chance to the one. Ti police for money bi no kasai. Me ntimi bi nkasa idea but our fire service for house is money ha bra mo pese omo pega car na kra nti because baby aba hwe no ano odin and kromu pe kromu pi okay enti car no mo ntimi mpaja nti mu susu se bia bi kra enipa bi wo car na sia na oh se se bia mo nya mo tuma yi mo nyina okay okay GP 412 yeah okay yeah that's CP1 na for say actually me the Brefo apia Crofonso Mampong okay yeah that's why Crofonso Mampong Crofonso Mampong ana Mampong Crofonso yeah okay yeah that's it hey Edio so we nti police for mon track my hwe baby cra car no e free GP 412 okay jama so si ato china jama so be kunipo 412 okay so for ye some no ye fancy akra na okay kwasi ye kono na me da bia me ka kire enkrofo se dedi kan bo ho ban tie me bo ho ban efiri afia asase na maka saa se bomodina se obobo ho ban bomodina se obobo ho ban yewo de yedi dware yewo de diko yimu yewo de ode beto wonsa maka ka kire o se yedi ababi aba Akwasi Boafo kra kenkan ye hu obetim de ahye wo ho ebebi o luck ama se wutwa loto bibia wo ye bia ebeye adwuma mawo yewo ba ko bi nso wo ho a wo ka wonsem guso na ode ahye wo ho for 7 days. After 7 days no da etoso nwotwe no ubegyina ensuo ho ana nkwantanan ho ni akire de obeye a obeto atwene na ede de wo kaaye no abamu amawo tienie obi ho no ma obeda besore o se me ho asai sunsum bi ni ma ba beda ye wade ho ye woni samna ene ye wo ba konso ho a ebia obetim de odi bedware odi bedware obi nso ho no ma oni be ma nete opese be ma no enye ne ho ade waka be ma ne nye ready ana so wo sia be ma bi a opese oni be ma no entam no eye very good obi nso ho no mo gidi se me ne be ma bi nete ba no kura bi nim me no oba bi nete no kura bi nim me do ba yi pa ma bo ne ho ka na enso aso oba no ye atwimi adi da bi enya ha sei frɛ number wey 0240 10 30 48 0240 10 30 48 TNE 0240 10 30 48 o pese o ye nhwehwemu bi o hyebremu me be ware me pese me ye nhwehwemu me ne be ma bi nete ebeboa me me tu kwan bi me pese me ye nhwehwemu adwuma me ye pese me ye nhwehwemu me ankasa me pese me hwe nhwehwemu awo mabra bomu ade na ekoso wo mabra bomu me pese me hu me hyebre a me de ba asase so enema ben na wo sa me ye enema ben na nsasa me ye me dia ware akra baaye ana manfa ware amma ade na ekoso frɛ number no 0240 10 30 48 0240 10 30 48 TM yare bi how pa o ya be ma otim so aye mre wo mpem wanum no bebre enko frɛ number no o yo ba woni atenka pa woni bi frɛ number no oba be ma pressure pa ma chese onante kakra bi na pressure wo soro onante kakra bi na pressure kosoro ma me nkyere waduro bi me kye waduro enfrɛ me musa me aduro no bio me kye waduro pressure duro simple enfrɛ me ensan musa me nemo mu de fa number no o fa number na o frɛ na ye di nkomo pressure duro no pe enkwala board de ni seed na awo no ya menye te se powder fayeti nanom anopa ansa na wadi bibia o de koso yesa koso na ye na enhwe de nyame beye nemom hwe wadi die yie anwumre be 7:30 8:30 9 ko na wudi nuane bi ni nam bi amwa
tie me obema wa yemre wompem oba woni atenka obesa otete wa wo mu ana sa tie me wankasa wotenka wo nipadua mu se eye wo ya no baba ko pe na abefre 0240 10 30 48 0240 10 30 48 edie be na wo pese ohu ayaba na edie aba no bi na wo pese obeto bi frɛ number no maka chosa aba no ka wonsem guso within 7 days the 8th day no ye kire wade a wode koye adekode a wo pɛ no nsa beka obi wa wose mekasa woni pam kura ye mfa menya hwe abusua me mfa menya hwe frɛ number ni ni nkomo obi wa no ma woni ni kru nete woni ne yere nete wonjini ni ya bema wade bi o de fa dware keke be ma no ntimi nko ba bia ho bi I'm telling you on timi nko me na meka me kire wo na mom enya mene ne twempra asem o da bi enya mene ne twempra asem eyem pra asem amfrɛ me because on ware no aniama bebre wo ho but emre ni ho ade a wo hia ye ba ko pɛ number no pɛ na wo hia frɛ ka wo haw na yeni nkomo obi ebusa sa na hifa na wo no tech topai mini Israel family di nhwe animu pɛ tech topai mini Israel family di nhwe animu pɛ da me transe da ya wada da me meneda da ya wada da me meneda na me transe a wo hia me a ye betimi atra na yedi nkomo ade bia haw beto abani bi na ansa bra na beto abani bi ansa eyabo eyaba but eyensenkrene I am telling you eyaba keke eyensenkrene a enwanwa beto bi fa to ho ba bia na bia de mane na ho beto bi kasagusu 7 days the 8th day na yencho de ode beye bibia ha obia bobo de so obefre number ne 0240 10 30 48 0240 10 30 48 mi si ha echia obi bia otie yen ma me nsa nchia ke edu bio na me nka nchia ne se me meat pa no me twan yo kwasi sa afre na oye oven no ebeba nyara me ye okay yara se so far sante de tene nka no nyame de nkwane dom ye ne ebesa hia DJ Frankies na daroma wodi ani nam social media no so no de afa ha no de afa ha no de afa ha na daroma ana unya bia osuso ohweye no Akwasi Boafo yede nchiama mu nyina mo amohweye mo amutie ye mo amofreye mo amantumi amfre na emum yesi police car enya accident ewo mampon okrofonso mampon ema ebinum ahwe onkwa police for yesremo amontwe na monkohwe se hefaka efri hin na eba na afi mo mayi ene yi se de tie na yedu si Akwasi Boafo na mum no bia opese ofrem na edi nkomo na wa se be pese adwendwen ho me number is 0244 015677 0244 015677 me number 0244 015677 odom no ya dom no edom ye ne ya besan ehye mu bio kwasi ada wansam kese so wiase mu nsem ene fiada de apia kubi so mu free dwada epem so kokona se jaman so Akwasi Boafo ye dia ba bedru enie ya me nhwe nyina yakramo